da nkwa ena yeni edaso ene anopei yama eye adofunu mu nyina atenase ene akwaba eba salvation hour dwumadie so Kristo aye yadoye ama adepa han epie yenso adepa nyina dodo a etimi nka nyina Awurade asundwe enka obibia eye mo sonfo eye ojewura enene anopai mene junior ojewura ehia ye no ebeche Awurade asem se won saka video ya bomodna na share ma foforo enche na yibetie nyame asem ebreko ene yentra kopem se eye nongotwe ene fa ebebo aye no kware jede asafo eye Sokoban Good Village branch ene anopei bebacho bebre ye no ehia salvation a dwumadie so efa kwanya so na ya chia eye yesof penny odifo Jacob Bechi prophet enanopei be bia wo bia na omofra ye chiao one bebacho eye ho kani Mrs Matabechi Awurade Nyankopon enhira mo fe eye prophet Elijah Echampon, my own master. God bless you, prophet, this morning. Yecha eye yetifo ene yahwefo nyina se wo hwem wo Facebook ana TikTok ana YouTube bomodna na share live video no ema foforo hyehyia obetimi de comment ne so afa comment section ho aba ebrele so se o se kenkai ya bekenkai ne nyina na me ka o se ukuara we ni ukuara bia eyempai boda ewo Kumasi Sokoban Good Village Kumasi Sokoban Good Village Bola Junction eni emehia ukuada ebei eni ukuada bia prophet Jacob Bechi one na difo na adwuma efu nyina e ka bom na ya yempa bosoronko so tibabi a wo hwemi free bia na ba na the screen ase no bomodna na efa na free na eje direction efa brampa abono Junior Ojera Evangelist. Good morning. Awurade asundwe nka ho. Ye share our platform so ache. Pa. Jumadi ne do so. My boyfriend afi no no so peke. Edman do so nsi nti entane ne nhia e wo live we so. Ene dia bro yi puma kwam. Ebra konti yebe jai kasamono ama eye Junior Ojera Gabriel na odiyen akọ empai bom na watu dwumadie no ahye Awurade sansana de Awurade wo me na no pay atoa so Evangelist that's ni akunya odiamani nyamema ne ahwefo ne atifo amutie na no pay boni eni di kwaso a momaye mompae yada wasi osuro eni asasi ura wa obo osuro eni asasi eni mu nioma nyina yetumi ne hoɔdenfo osaso yɔko mugefo se to die mu ɔden a oni yesu frɛ wo se to apinti a oni yesu frɛ wo papa no pai bejo na se da amen eda wasi eni akunya soronko a ene den nso odi amayen enkwa ye humi ye adenya kese nanso odi ache ye nkwa adefo bibiri ewo ho asenke enkwa ye humi se di sika na eto a
anka yɛn a ɛna no pɛ yi yɛte studio ha sei sɛ yɛbɛkyɛ wɔ asɛm no kiyɛntimi ntɔbi nanso wonam wadom bebree so wadom no mu buru ho a ɛnsa da no ana wɔde nkwa nte sɛ adom yɛn Awurade yɛda wo ase daa ɛne nkwa a wɔde ama yɛn ebire bi awie du sɛ wonam sɛmpa kani evangelist David Owusu na wɔde wasɛmpa no ɛbrɛ ɔman mu nyinaa ɛsrɛ pakyɛw sɛ ma asɛm no ngu asase pa so obi biara a wɔbɛti asɛm yi no ma no nyɛ ne tiefoɔ nko akeke ma no nyɛ asɛm no yɛfoɔ nso na asasɛm yi tɔfo ma de ne gidie wuo mpo no ma ne gidie nkenya mmara ne gidie no mu na nna mutumi so yɛwɔ ne kura no ho nsɛnkyerɛni masɛm yi nkɔ so aba bebree nso aba pa obi biara a wɔte asɛm yi sɛ ɔtamfoɔ mpo de mpɔkyerɛ bi agu ne so a ɔwa nam asɛm mu ahoɔden apae fa ahodeɛ de ama wɔ ne kura no tumi mu hoɔdenfoɔ ne wasafo Awurade yɛsrɛ pakyɛw sɛ ɛma yɛkyi nti ansa na wapam obi biara a ɔde ne ho ato so no wasɛm ma yɛhunu sɛ ewie ne yie na nkunimdie so yɛ oni kura ne dia nti na masɛm yi so ma nkunimdie enye yɛ na yɛde yɛn ho ato so ne dia ama yɛ ne mu ngu ase da biara da ama atamfoɔ ne nka sɛ wɔdi esu nkunim da biara da yɛsrɛ pakyɛw sɛ di nkunim ma wɔn a ɛne wɔn mfena ɛne de obetie asɛmpa no na ɛda di akyiri no sɛ wopie w'ani monyam mu a yɛn so yɛnya nkwagye de ama yɛn kra na yɛne wakɔdi da ɛnsa da ɛwɔ soro yɛne nyinaa to nsa didi fɛ ɛwɔ soro sɛdeɛ wɔde ahyɛ yɛn bɔ no a wei ana yɛsrɛ wo dɔba Yesu Kristo din mu na mema mo nka me ho ne yɛn ka sɛ amen. Amen. Very good. Yadase Junior Ujera. Ene empire soronko a wabɔ edi dwumadie no anim. Yo nyamema ene adofonom ebra no aso. Yabɔ empire no awie. Nti ene yɛntena sɛdeɛ erika akaeɛ no na yɛmfa nyame asɛm a ɛma nkwa no ɛntoa so bɔmɔdena na onsaka video no ahyɛ ma afoforo na afoforo nso enya nyame asɛm no bi entie ɛna no pɛi Kristo de asɛm bi ahyɛ yenum a wɔse yɛne adɔfonom ɛmɛkyɛ wasɛm de bia on sɛ yɛba fidie so a yɛkasa a yɛka no ya ne yɛgyina biribi so na ɛka yɛbote nyinaa ne sɛ ɛda di akyire no Yesu Kristo ba a ɔbɛma yi nyinaa mmo na yɛbɛnya n'ahenni no mu ayɛdɛ awura apart from daakye nkwagye yɛbɛnya no yɛnka me foforo biara. Praise God. Amen. And asɛm a yɛde ba no yɛato din sɛ Awurade fie korɔ ɛde adanseɛ ɛba. Awurade fie korɔ sɛ onipa ɔhaw ne amanneɛ bi ɛda no so nneɛma bi akɔ ne kra so abu na ɔhwɛ ɔgyeɛ na ubetu anamako nyame fie no ɛde adanseɛ bebree ana ɛba. Praise God. Amen. Dentia anopa yi mepɛ sɛ mene nyamema ne ahwɛfoɔ nyinaa ɛkyɛ asɛm wei ne sɛ Junior evangelist mpempie no sɛ onipa bi wura ahohiahiam anasɛ sɛ sɔre bi to obi a ɔbɛyɛ wɛ ha tena hɔ saa na wama adwendwen akunu ampaw obɛteɛ yɛsɛ obi akɔhyɛ no akɔmfo obɛteɛ yɛsɛ obi anomaduru awu ne nyinaa yɛ pressure o pressure
pressure nokwasem so obi on ma ohaw no ba onye obi anka nkere no nti ba yehye no saa dakope na bibia kasa kere ne se wiase nya ne debiem to no an enye ne kra mfire ne nsem okune ho ebia na wo life no so wo hwe me se Awurade fie kuro e de adanseɛ ana eba Awurade fie kuro de sa wo hwe me na opese unya adanseɛ e wo abrabɔ mu a eya na montuo ampa enya ba bia se nyame fie praise God amen asam bi tumi tu obi na wanya nipa bi aka kyerɛ ne sai ohana ba ne de baby ba ko pɛ de bɛboa abosomfie hallelujah amen abosomfie a okowura no wɔnwere daakye asɛm o David yana ne wure ebi no wure fi sɛ bonsam nkyade yɛ kwa sɛ wokɔ bonsam nkyai na ɔmaw handkerchief wo ya ɔde kyɛwa handkerchief wo de kyɛwa ɔbɛgye ahodoɔ bɛɛ sɛ 10 times afiri wo nkyɛi ɔgye nso ohunhunu tini peace ɔgye wie a ɔsa de ɔhaw sɛ agu so ete atiafoɔ ɛne ahwɛfoɔ a ɛhyɛ me maasa matodi sɛ Awurade fie kuro ɛde adanseɛ eba pa de sa wo hwɛ me na ɔhaw bi da wo so sa wo hwɛ me na mepatwɛ bebree ɛnneɛma bi ɛtetee wo a baabi baako pa ɛna mekamfo ama wo ɛne Kristo fie nokwasem na Kristo fie nso egu ahodoɔ mmienu yɛwɔ baabi a Kristo tumi wɔ ɛne wɔ baabi a bonsam atumi ɛteɛ ɛna ɔmɛtwa wura gu soɔ Kristo fie kuro na Kristo fie kuro no a yɛwɔ Kristo fie yɛwɔ asɔre fie bu ɔno awura mu a bonsam na ɛte hɔ bonsam ne siwo me na meka kyɛw bonsam ɛna ɛte hɔ Kristo fie waduru hɔ bɛre woahwɛ yɛ wonhu gyame so amen Awurade fie kuro a ɛde adanseɛ ba pa ebinom ahuru atu ho amɔ ama de ɔmo hwɛ no ɔmo nsa ka ebinom ahyehyɛ akyiri akwae ɔmo nhwɛɛ no ɔmo nya adanseɛ pa praise God amen nyame fie kuro a ɛde adanseɛ ba kwasem eti ogyinini bi a wotia me biara no medɔfo a wɔhwɛ me menim ɔhaw bi ɛda wo soɔ menim asetena mu deɛ ɛtetee wɔ mepatwɛ bebree mekamfo Kristo ama wo wayɛ kra no sa sɛ wotene wo nsɛm kyerɛ no awɔ n'asɔre fie a ɔde anigye bɛhyia wo kwae na ɔhaw bi da wo so a wayi afiri wo so amen David bɛka wo asɛm yɛnhwɛ deɛ nti a ɛkɔ nyame fie Psalm 122 1-9 Psalm 122 ɔse ɔkwantuni anigyeɛ ɛne apɛdeɛ ɔkwantuni anigyeɛ ɛne apɛdeɛ ɛne n'apɛdeɛ asase a ɛte suo no yɛba na kwantuo yes yɛbiara meka yɛba na kwantuo wonipa bi a wote asase wɔ so biara no you are a foreigner pa sɛ kwantuni sɛ borɔfo no yɛ you are a foreigner alien kane ne yɛtete TV ho ne ane yɛka sɛ alien yɛ mmoa sɛ ɛnyɛ mmoa nipa ho asɛm akwantufoɔ praise God amen nti Bible sɛ ɛtibi sɛ ɔsɛ ɔse ɔkwantuni anigyeɛ ɔkwantuni n'anigyeɛ ɛne apɛdeɛ hallelujah amen medɔfo a wɔhyɛɛ ɛsɛ sɛ wonya anigyeɛ ɛne apɛdeɛ bi awɔ asetenam through Jesus Christ kwasem gyeme so amen tiɛni o ɛna mede to fam yɛmpa ntɛm kɔ baabi a wɔse wɔkwantuni n'anigyeɛ asase a ɛte suo no anigyeɛ a ɛsɛ sɛ wonya no wɔ w'asetenam ɛwɔ Kristo kwan so bonsam ɛyɛ Lucifer watan nipa bi ani ɛwɔ asase yi so yɛ amena wo kɛsɛ
what the embargo ato obi aware yeso spiritual embargo I like that word ato obi aware yeso wa bom dadoa from down abom dadoa me na mega jo se kwambia so awade ade aware o mani nya bi da lalai hallelujah amen what the spiritual embargo ato obi adwuma so ntini ba body aye wiase adwuma bia mi bari sika de enka ne nsam nyi whatever arrange amen Satan atimi sorry tia wo bi ane na kontu sam mpa ono gwa be travis and bia tratra ye mfama no obi atra ayi e kan se Dubai hokra na kontu ni nyina efuo enu kura 1000 says kura timiko Dubai ba 60 million tiska no praise God amen come on visa kura wonya ye ni sika akoshim ya homboni tumi ye no Dubai hallelujah amen wani nyina yo how bi no mo a oporo fo ni tumi de tuni pass pa but so person wonya suntie so just here na dia da so ni firo so kwa awurade asam se men kanjo se ni fie kura ana se so hwekira kwai jame so amen what's a call enu ti David ka say yes many je say wo say me say ti David tira si wo say eni ba se tira ye tie ye tena man hum pa so just here ye tena man hum ani su ani echase siturium abenedie how me se maza wadori say awurade fi okro e de Adanseɛ ba pa e bia na wo hwem wo TikTok wo hwem wo YouTube wo hwem wo Facebook how we da so ti ana wo hwe Kristo akira kwa wa so fi wate wate fi ache dodo chew jame so amen e birum adi nsam bi hye wadwe mu say Ghana so fo nyina nya papa o makotu tunduru enya no kore beso Yesu Kristo hwa awo True Faith Church International Sokoba Wu Village branchim da hedi Kristo tumi yo jame so amen ti do wu sa asase atisuwe no ansara obi ebenya suntie awo na brabo no jiso hwe Kristo akira kwan kwasempa awo asori fie praise God amen to one side enti David can say yes many Jesus was say me say ti David ani jensa was say no say wakajira ne sa my yankwa ready fie wa how na dano so my yankwa ready fie tie na won fa nse ho fie awurade fie hallelujah amen me do for wo shame ade ba de na peru asori fie ya na awura ho nansen ya obi pe omampani na konwa tena so mampani akonya hwe asofo a omufiri Kristo ya abu omani shanso da kronko a abu agara ya betim ya wura mu akako hia de akire Kristo ko wiase no na malam fo nje malam ha Ghana fo mari fo binom mu hwe oni ba biala so tiase won fa ni monyam amo twede mpokwane no de ni monyam ba ma bosum ni nua no be san ho achi aba pritumi bian obedi nkuguo mpa me no yadwin you fail jame so amen si nyame fi okro e di Adanseɛ ba nti abra David ehuru saade no anu otia mu ka sa aye mani je say was say me say aye mani je say was say me say aye nkwa awurade fie hallelujah amen sha nkomo bia obi ni wadie efa asoro kro o mezo bego brother entwitwa wona asio na nyame ni mukro no e di Adanseɛ ba jame so amen obi ni na di nkomo se jiri fo mpa aboko ebeboa se de otie bia okwa se de ohanu sitie bia ebe firi hwako eso yes sir o mezo bego ozo wa gaza na o kan hira hye ampa jame so amen David say aye mani je say was say me okajira me sa my yankwa awurade fie aye mani je David said that I was so proud. Yes, I was glad. Yeah. So just say you can't me say, let us go to the house of the Lord. Yes. I am a DJ. And look, we said, no pay. Oh, pass on another uncle.
me dofo wo shame me bi sa question. Are you ready to go to church or not? Yesterday, where did you go? Okohen. Amen. Nyamia ni muno. Adanseɛ bɛbɛrɛ na pio. Bebree, ɛdɔso pa. Memo bia. Abrabom ne suni mfasoɔ. Ama nipa. Abusuan fa na nyahwe. Kwase. Na abusuan fa na nyahwe na namfo de ne baby. David. Praise God. Amen. Na so na true Christ. Asonfio bowura. Azu ko ma Kristo no ba empire. Awurade asesa na brabo. Yes. Awurade fie Korɔ e de adanseɛ ba. Pa. Tebedova wo hwɛ me so how bi da so a enkɔba bia to ana wo ko nyame fie. Kwase. Nyame fie no so me de Bible no ba kyerɛ ba bia sɛ so ko wura. Jeme so amen. Amen. Yagwa. Na David ka say. Ana David ka say. Mani Jesus was say me say. Mani Jesus say me say. Ayenkɔ Awurade fie. Ayenkɔ twede bɔkɔ am fie. Na be gina wo pon kɛseɛ mu. Na abani sa. Ye nan. Ya nan. E be gina wo pon kɛseɛ mu. E be gina Onyankopɔn asoda pon kɛseɛ mu. Ɛwɔ Jerusalem. Ɛwɔ Jerusalem. Hey. Ebra David te sa asɛm no. O se abani sa. Ye betua na mo ne nan no. Be gina wo pon kɛseɛ mu. Ye besi Onyankopɔn asoda kunkum. Brother, heaven no try na mago buy. Ah no wi wi no wa. Na o baby. Na pepe ho. Okoye no. Ye de abo bi. Abo. Ana etwa kanko bi. Ana cross esim finfin ye de akado fita etwa ho ahia. Praise God. Amen. Ana snap deda cross no ase. Snap. Wadwen so akọ nyame fie. Wo bo nsamanim. Lokasempa. Whatever banenja. Amen. Me say, me rafo. Obonefo oni ade pa bia manipa. Di so shame na bibi haw. So shame na padanse a. Tutumrika ajushe Kristo Yesu. Na tira kwan wa sorfie. Anya ba bia se kuma so go Wood Village. Kwasem. Praise God. Amen. O show mo Facebook and YouTube wa number na the screen ase no. Fadama na frɛ. Na ani amasia. Na yam prove na me tumi ntira. Pa. So your boss no boss ase no. Ni tumi na so ya dwuma. Akwasem pa. Na ya dwuma so no kurum. Wala o hwe na tira kwanso nya danhye. Jeme so amen. Amen. Yaga. Yana be gina opon kɛseɛ mu Jerusalem. Yana be gina opon kɛseɛ mu Jerusalem. Jerusalem wa kyekyere no sɛ kura etoato mu yi. Jerusalem wa. What is Jerusalem like? Kura etoato mu yi. Kura etoato mu yi kwa. Verse number 4. Yes. Ɛhɔ na musuakuo no nante korɔ. Ɛhɔ na musuakuo. Se ba no gaza musuakuo a no division. No division. Ni so ba wura so revia ya wo sisala. Sisala. Mfantefo. Mampurusi. Dagate. Egwe. Frafra. Santefo so wo. Santefo fra. Praise God. Amen. Yeni division a eyi wo ho. Jame so amen. Amen. Na je so obi atimi area bai. Ekobi. Ewura ho. Julia. Kane. Ghana. Asoda nye ntumo. Asoda no. Me na me ga chao. Obi o life so bi edum adanse. Asoda nye ntum. Onu je ndia ntum. Debut. Say watchro. It is written. Because asoda ne so mu nipa bia. No kwasem. Obi atimi gura mu bi. Nti asoda na nye ntum nti se o ti se kronfo. Na kronfo no atimi ko wura so do fie wa. Mo a mo pam no nyina esese mo san mo achi ko fie. Because wo wura baabi. Baabi a wo wura no eye ogie bi bia. So ti ase ogie bia. To nya wura ho pe. O se mo san mo achi. Na se kronfo na fa no ho adi. Na kronfo no onya ni trade dim. Berende enso da nyere de credo atum. De credo atum. Praise God. Amen. Wo de na kwasie yi. So for ya soro pon ma no bo one pe wo de kohwe. Credo. Ya de palo sakase a security ayi banks fo na yisu. Ene gua no. Boyi. Hallelujah. Amen. Eje bibia o. Krono semunti. E bonya doso ama nka so dem kwandinki atum. David. Nti kronfo dwane a onya babia nwura biem. Nti ye che no ane esi na bo akunu. Titibrim so na nkente sa. Praise God. Amen. Because bone abani pa bitrim. Pa. Udi agora uja pronto ope obewia. Kronfo na sa abewia. Wani baba ho so woro. Ne nsurumas.
so ni nyina ko minimum bia wano ne kuro ebi kuro no nya fa kuro wo wirim kuro no anobo wode ne kuro no de kwa asori fie ko so ni se so fo ndi modua ndo yes ndo kwa fine no otu tactical cromfo no ai instrumentals no otu no asese bi no de ko one man contractor wakoton whatever one nche amen mesema sabato ni sa Awurade fie kuro no e de adanseɛ eba ampa ti dole mi yanti ase awuro sa apostle Elia, God bless you, wase Emari jisa wase me say ayen kwa Awurade fie ma yan kwa Awurade fie na be gina opon kese mu Jerusalem na yan na be gina wapon kese awo Jerusalem wa chichiri ne se kura to mu yiye hallelujah amen ayadana omai no atenase omampani eni atrankonwa atenase so what you say ayan shishaisha opa president no o shebo se Awurade boa no obenya mampanya konwa ntaso pe obesi aso da ma we twedi ambon e de ahye na munya katwo o kan no obomodin so obehu adwuma wale eho kan say hawo hye nyina gu apam so dia say me se mansa matudi say Awurade fie ko de adanse ba pa anu obegina simple so ma o man nyina hu no say asem o kan oye you meant to do it, yes, ready to do it. Hallelujah, amen. Sikaze ni kato ho scanner dosu something billion US dollars. Praise God, amen. Edana way. Hallelujah, amen. If you say Ghana from penny for any asofo a omu ka omampani ho a omu tu sa na mo no edana way kapipaso on say adanu swimming pool. Praise God, amen. Obi o media nsu ni masoma meken nyame fie asoni ya esema nyagupo adanu swimming pool ninka amanu mu nipa bi agbawura so just say agosho chia ne dan kwam wo mokra ene adanu swimming pool. Hey, God will come and will judge everybody. Praise God, amen. Na me bully baby koko when you be there what this says can be biara over fiaba no question. You have a question mark e wo nyame jame so amen amen asole yes ama dwamanfo bi ewura akoba akonyo oje hu sika no wo bi botom asole yes ama obi ewura ho so tiase agoje nyame tumi e de be nyame adwuma hu sika no ehwe obi botom watena so no dey enjoy na life. Si nyango pasam say Awurade fi okron e de adanse ba ti me bisa Ghana for pen for question say aso na no mo person ko mu sieru ene sika no way na dan so way na ayi adan ko do okura yesisi kura no how many sika do so ne risi dai ensheda no so bia sa na $1 million dia dan ko ene ka mu si 2/4 aso da mi so ma ye na ko bi antimi muram ehu sika na ko gunkrofo bi butum moteso jame so amen amen. Dente do chokra Bible say what you say honna musiakuo no nante kro wase honna musiakuo no anante kro Jehova musiakuo Yehuwa musiakuo nti asori da mo ho aya Kristofo ana ko wura pa no division there be jame so amen Dente do chokra se wo di Israel danse se okoyi Awurade din no aye hallelujah amen nti asori da mo ho esense eye Kristofie nti no adanse akronkron ana kwaso pa so for wutie me na wo hwame wo yo sure sa nti na no oban obenti na wo sa odi adanse se wanyam na no kura ana sa nya no kura woni nipa bi atimi yakwai no akopɛ silicone a pregnancy ayi mahu so odi ase silicone ayi no no odi ahye ne yam tawo na obedi adanse kunu mu menemi kuna ware 13 years 20 years me ba ye sofo mama kwankyere ene se mafubo so oboa silicone na so oboa ba kane no na silicone nya nyini ho adi no mu hu balu
balu yes nti awia boss wo etimi pai na no guase aba ena de bonso ma abrofo ni nyansa duma ya silicon nti awarefo bebere kura no e ma no didi wo didi o muguru no ba ma on tena fie so to ba ma on tena fie e ba na tade sa de ne yewo silicon no na so tifie anti anadwo huhu se wo yere obeyi so de ase wa no atwa phone so titru ni abrojire fo no obo apa na funu den so se ya menyem no kariska de mano oboa silicon na show hallelujah amen let it otoka bible say ehona musuekuo no nante kro ehona musuekuo nante kro yehuwa musuekuo wo di Israel Adanseɛ ya odi Adanseɛ se okoyi Awurade din aye se okoyi Awurade koyi Awurade din aye praise God amen sinyame fie kro edi Adanseɛ ba bibiri ya so hwe ne ehuru pa hallelujah amen ono no ma dan fichi aba fie so ti ase yes ono no ye sabra sisafo ne ho asem na me ka che ono na so ru fie kro Adanseɛ bibiri na eba jame so amen amen se aso na yesi a hodi ni kra na yede to so Awurade din nya Awurade din ono a ya ba ken ka ba abro no Awurade din ene yede to so nti sense ni din da so ntino obia obenya gidi awu obiara ba ne sa de kra Awurade de cha kwasem tianie se ni ba ne ba ne ti sa diai Awurade to me de cha se ya ba ya Kristo din no ahu baba nya no ma na Adanseɛ me so sha me fa hare hwe Kristo akira kwa wate enkonanti aduro so jame so amen amen emu obi ma wa so se Adanseɛ ni Kristo mbiem oboa wa yo obo nsam obesu nhira kwa jame so amen amen yeje ro chokwa verse number 5 yes ehona wadi nkonya sisi ma atemu ehona wadi nkonya area right sisi ma atemu hallelujah amen all sense so no yawo physical hunam famu no yawo court Adanseɛ wo physical court no kwase mewa pa court adan a etwahye nyina asem be ka no e kamera court of law mewa pa obi o haw anaso obi sisi obi a no de ne ko no kwase na oma ko ka asem na ye bua ne bem pa enne hunam famu no wo de wasem ko court a udi fo usikandi be bua bem usikandi praise God amen je ode pamara oni kapre ni ebu ogu ne so ani ya hunam famu de o ba wunim sa asaje ati so no Kristo mo no Kristo for your high court o Christopher yes high court so no na ye rank kese no Supreme Court very good Supreme Court any asorofie spiritual Supreme Court any asorofie dia na me ya say asemitimi na busu twehia wa wo me hunam vuo no o me se fa kosia bofom na sa wuti one to sound na man pa yes hey wonim ho bi na wo mu wura fi say shall pa osun Kristo a wote ase di sa wo bi kaza no ka jo say masama ma Kristo ma jama Awurade a brother e chance wo do okosama wo Supreme Court jama so amen me see Awurade fi akro e di Adanseɛ ba Adanseɛ no dos so jase ya wo mu Adanseɛ a ubanyinya sa yarsa akontuo abawo so jase nipa enman monyam ani favor keka ho afei dankwa hona besa fafiri se nyame fie no ya de nokura nsam ana etua na mo ekobo bra berafo me se ema wo bi nka ngira o se asoro fie ko nya nti epirima mo nka sare me ka vu Kristo amam na no pai epirima ma janya me som me ka vu Kristo amam me tofo me se fa wo bebo Kristo na ene ntia na mo e wo asoro fie krom da benya Adanseɛ jame so amen yago Bible say yes ehona wadi nkonya sisi ma atemu ehona wadi nkonya asisi ma atemu David fie nkonya no David fie nkonya nti yawo true so anaza yawo nkonya so ta se asisi wono mu a otwiri mponu ankasa mu wadi ne tumi aba ho chama ina mu abofo so ka ho yomba traso adi Kristo fo papa so ta se asam edema ho. So they look 18:1 kind.
nti obi a obenya gidie wura asɔre fie bia no san konya so judgment seat na sisi wɔ ɔso ase wɔde ayɛ bɛ wɔde asi wɔ ayɛ bɛ wɔde asi wɔ matemu nti sɛ ɔnyɛ gidie konya me fie a ɔpɔnfoɔ sɛ fie tumi akom tumi ensuo tumi bɛyi atete nipam so obi sɛ na bosa ɔma wasetena mu nkɔso ɔma obi sɛ nka wunhyira ɛne yiedie ɛne asetena mu abrabɔbɔ para obɛbɔ a awurade na kɛsɛ si nkonwa na ɔmudi w'asɛm ɛde ma nti sɛ yare no ɔma tɔmɔ a asɔre fie no bu wura ɔpɛ na ɔde w'asɛm kɔto n'anim pɛ na gyagye panin no asɔre na ɔbu atɛn na wakyɛw gyeme so amen so hot aseɛ adeɛ bi a wɔhwehwɛ no sɛ wode kɔpiri nyamea no mu asɔre fie a ampa na ɔma nkonimyie firi mu aba ɛnɛ ebi ne na media no so na baabi a wobɛtena bi abɔ mpa ɛyɛ brother woso di agorɔ bɛwu madam sɛ wode ɔha no tena fie a wonya danseɛ da meka no kora kyerɛ wo nti ebinom a mowɔ Ghana ha monso sɛ mɔkɔ mpaabɔ no ɛne asɔre fie no monsakra madwen so aseɛ wɔn ma obi tumi frɛ wo hia deɛ wei wɔsɔfoɔ bɔ mpaeɛ ma me masa baabi aduru no toa no ma brɛ o gyeme so amen so wɔ Ghana ha nko are a ntwaboa koraa no wɔm sɛ adidi kwa koraa no ɛnwa so wɔ Ghana ha toa no ma no bra so wɔ akontom na wohwɛ me a yɛwɔ baabi a so aseɛ wobɛtumi akɔbɔ mpaeɛ a wofrɛ yɛbɛkyerɛ wo gyirifoɔ buo so se so twa pentekete ba Ghana is so twa ba program here the last week so last week and last 2 weeks last week e bi no ma twa pentekete dem twa chama mu twa bai o ma yem baabo o mo beye adanseɛ pie praise God amen na oto ayɛ dɛ misi nyame afie Korɔ e de adanseɛ ba gentrafia amo hane mu nkamfa nso praise God amen anyi ba bia so say Soko by Wood Village, Jiri Koko Prophet, Evangelist Jacob Bachi, on the D4, and the do for our ha. Radinam Yaso, a power cheer, and for who manama. German so amen. Then to Dr. Car, a one of them Kunyasama Temu was the one of them Kunyasama Temu, David Fiam Kunyan, David Fiam Kunyan. Monsieur Jerusalem Sumdi, it is out here among cookies on Asia. Was there Monsieur Jerusalem Sumdi? Yes, you are. I mean, and Charleston, and see what of way. Not say about see what of way. Praise God. Amen. Shall we be a compa once before so for crab bomb by my just or juice cancer? Eh? What a was my brother, Mrs. Sister, oh, show me. What a counseling be a walk or any sika utia. So for bia jihu sika nyina di oso se wunya danse wunya nhia Yesu Kristo no asorfo akonkofo no wunya nhia wo ba bia atene na tie no wunya nhunu praise God amen asran ka Awurade se onam yenso emu nhunu no koransam ani ba bia odo na sia adanse ba re ebesisi wa bra bompa Soko by Wood Village yes number the screen as one fa o show no TikTok so eda profile German so amen then to Dr. God Monsieur Jerusalem Sumdi nensi wa do foyi nensi ye wo anyago ponche asundue nensi wa do foyi se na be ya ebesi wa do foyi na ebesi uyi ebra na so for kwara wo ho de bombai ye Ghana ha ye wasofo bu on ma wo pie na anim a odika hwe osoro no fom on pake ka wa akiri ho a o mompai ma mompai na nso so da bi na ha se ye hunu bisa hunu bisa da prophet Evangelist Jacob Bachi obia timi ba no nche ye de tomatete kulaba so ase sane kan se wuye nyame adwuma yensam obi oba nche bia no we have time for you in everything yes me se me dofo o ha no da so fa hwe Kristo akira kwai na Awurade fie Korɔ e de adanse ba amen ya do so bra so nwentina wo fasuom asundwentina wo fasuom na ye de ntina wo abem na ye de so ntina wo abem Elisa utia na mako nyame fie a jeri kai wose asundwe are entina wo fasuom asundwe tina wo fasuom kaso wo fasu a wo fie so ze ase obi sai aware nti onya asundwe ofio aware nti obi sai ema
ya wo mba wiase ntin oni asodwe hallelujah amen nkura na tete no hey medafo besi tua na mo bra kristo mwate bra never ha no ebe wura kristo nyama mpae ukere wani ukere biara ya mpabo pa jemeso amen amen ukere bai fa haro hwehwe True Faith Church International Kumasi Soko by Wood Village branch na be kristo adom ne hwe so mo nya Adanseɛ jemeso amen amen yeto do chokwa asumye ntina wo fasuom ya sunje ntina wo fasuom na yedi ntina wo abam na yedi ntina wo abam ko verse number 8 what you say minian ne memfafuo nti winya no me ye bai memfafuo nti hallelujah amen all say busuom ye mfa nya hwe wachiri batimi kaka na adwene kyerɛw hey wanka se wachiri ba wo to anuane mani di birebe small boy small girl of anya hwe biem because wo hu se wo faso ni so amobla praise God amen wona fofo okwa na yiwa firim brother baby aduru no enye aduru asem nye didie ne nasem enye didie ne nasem ne namfo na magura ha na masene ha David wudi agro semato bonsam adi nkugu atade be shaw pa sisa baby aduru no wo bu ha no ba odimba mbabo oboba ko bo mabiem babako ai oba ya no okọ unya Adanseɛ hallelujah amen ko so obu ho ma first day na beba no a obenya Adanseɛ obu ho so a na nyame hwe ogidie so ja se no kwasem na atade ahyew na eye fia udi nu ma udi so kiri guma na afifi David on posa ansa nti mfunsuo bi wo akwam wo se posa posa full ha kwasem pa ya de nyame asana ba re ba posa ama horo ama atade na hoa ansara nanzare aba ebirum nisu ni sa wotwe no David ye gie dwafo nko a jameso amen yeto do choko bible say wajo sai nuanum ni mfafo ntime kase asomdwe ntina wo mu nuanum ni mfafo ntime kase asomdwe ntina wo mu so ba ya nchaya yesi otwedi abonsam asudwe ari hira to abrabo so pa na esin so etina me tu fagaja o se Awurade fie kron adi hira ba hallelujah amen so for ensamba no ka da girao so ensamba na so for no fro ka girao zena da asem ngo a me hu se fundaka nan atwa ho ahia fundaka nan na nipa ba ko wu a adaka se na edi nutum adaka ba ko nya ba ko pe ena atwa ho ahia oposika na aje hey hallelujah amen mesimi ni nyame me kasa no pe brother nyame fie ko e de Adanseɛ ba nti fa wo ha ni nyina sese kristo fie ko kwai Sokoba Wood Village jameso amen na Awurade be kanya ho amaw amonya Adanseɛ verse no do no verse number 9 na ye ho awie ye yes wo se Awurade ye nyankopon fie nti mehwehwe papa mawo hallelujah amen Awurade ye nyankopon fie nti mehwehwe papa mawo David se obahwehwe papa praise God amen enti obi a otua mo ko nyame fie bia no yana eya sofo na timposa ombe boa mu otimi ade ho no kwasem pa empaba obekọ asori obekọ na sofo ni tama obia no to kwa die obenye free won nche botom enkwa ne hia no to kwa when was the last time asofo kra ka so organize edwa empaba da David ebi sida o shame me bisam pacho bebre sofo akajo so no yem empaba da on can be da spiritual marriage na atete wa sofo ti mega so no yem empaba da on can be da akwanchire odema no so firi kristo bra ne hia na anajo no nko ya akwanchire bi mfama wonsuom opo no na akoda hallelujah amen eti nyame ma me de meka no kran sama kire adofo so utia ebeboa pa so tiase bonsoma ekrano sa obeta awunyehia ani ababo ma hohora atuni paso yes so na we nipa nya oche so tiase na ewure be fi nya gopo but yesu kristo na me so ati oborofo no nyuma die to ade atra nsa hweye ana wono na nkwanante abusumfie so tiase na mo bra na nchen awa so refie kurukum na obamu nya Adanseɛ jameso amen esansa asodan ehunye nyagopon na ne tumi ti wonti no abra
Solomon osi asɔre ma onyankopɔn wiɛ no yɛnhwɛ mpaya ɔbɔɛ. 1 Kings chapter 8 verse number 22. 1 Kings chapter 8 verse number 22. Wato sai. Na Solomon gyina Awurade afɔrebukyia no anim. Abra Solomon osi asɔre wiɛ ama Kristo no nyankopɔn no. Ana obegyina afɔrebukyia no anim. Israel asafo nyinaa anim. Ɔta n'anim. Ebere obegyina hɔ no omabie pono. So ɔde ase. Yes. Ana Israel fo nyinaa Wo enso abegyina hɔ bi. Ombɛpɛ wɔgye yango ana wɔtena ne nsɛm kɔɔ soro. nti Solomon tena ne nsɛm kɔɔ soro. Na wɔka sɛ Solomon ɔyɛ ɔhene o. Enso osi asɔre dɛm Awurade. ampa. Ɛnɛ Ghana fo hemfo bebree no ankwa sɔre. Gye sɛ ɔte wɔn ano afa no fo na ɔkyɛke dad. Ebedu kwasi da. Yakosi dɛ. Wasɛte ho alarm nyinaa. Watɔ ho hyena pato. Nana me pacho bebree me bu. I do respect you. Yes. Wahenie no fa Kristo bata ho wate. Na Solomon no mukura no on ba sum Kristo. Solomon. David no wo ma henie o mi se Kristo nsa. Jame so amen. Amen. Te nyawa nsa o ba te konya so de open abe. Me se Awurade fi akura e de Adanseɛ ba. Pa. Nti otiri ni awutia mi a wo ba mu abuo. Hyase tia na mo wonyame fi akurom. From Pabo, anyone the dear and Kristo. To be one Adanseɛ. Jame so amen. Amen. Get to Dr. God. Na Solomon gyina wɔde afɔrebukyia no anim. To Solomon, and Jina, a for which Yanin. Israel asafo nyinaa anim. Zaf one Yanin. Ana wɔtena ne nsɛm kɔɔ soro. To obtain some tears, sir. Na wɔka sɛ And what Tim Kasa. Awurade Israel Nyankopɔn. Israel Yango. Nyankopɔn bi ne ɔsoro. Onyango Bobin, sir. A ɛwɔ atifi. Ya what if Anasa asase so a ɛwɔ fam. an answer was as a farm. Sɛ wɔkoa. So the way. Sɛ wɔnkoa a wokura pam. So one cool and a ukra pam. Ɛne adɔyɛ. Hallelujah. Amen. Tia told an ye bon Yankupon Emrane say Pam Craft one Yankupon. Pam kurafoɔ. One sa Abraham ba. Na one feeling. The covenant keeper. Hallelujah. Amen. Was somewhere ba. One feeling. Ampa. Jame so amen. Amen. Was Hannah bo. Hannah. O feeling. Wɔn feli no. Mirafo me kan fu Kristo ama wat. Brana ni baba ni demon bae. Na nya baby asa soko bae. Wo village. Bola Junction. Hello twedi abonyagopaw. Abesi na konwa sie. Jame so amen. Amen. Ai kero say obolo ne maria bae. Ehuna Adanseɛ. Bibiri. Woto ayede. Woto ho eyede. Jame so amen. Amen. Yeto da choko. Na Solomon ka sɛ Ana Solomon ka bi o say. Awurade. Israel Nyankopɔn. Israel Nyankopɔn. Nyankopɔn bi ne soro. Onyankopɔn bi ne soro. A ɛwɔ atifi. Ya wo atifi. Ɛne asase so a ɛwɔ fam. A wo asase so ofam. Sɛ wo a wokura apam. Sɛ wo a wokura pam. Ɛne adɔyɛ ma wɔn ko a wɔde wɔn akoma nyinaa nante wɔ anim no. Ani adoye. Ama won ko ana won fena. Wɔde wɔn akoma nyinaa nante wɔ anim no. Wade wo aroma ko ahare. Nante wɔ anim no. Hallelujah. Amen. Ebinim tia na moko nyame fie. De na ba ku ekosi aso de na ba ku sia bosomfie. Siesia. Ha. Me ba jo bebre ma me. De all your usoso musuo aba ho so. Kristo bo half gas. Praise God. Amen. Ebinim akogye subo. Eteten so dem sakwa bosomfie. Hey. You are already cast. Jame so amen. Amen. Abra. So just say okay. Kings woman one. Either first or second. Or yare yare. Osman nko ase omunko ekro nyame nkyai. Ekro. No we Nyankopon ho. Eli nyame kakraka wi. Eli nyame kakraka no we jan ho. Ana hwa na Nyankopon ka che Eli ase. Kokwan so ko hia. Ahabon kora. Hia na no za. Mo wo hin. Asa. Chese Onyankopon bia ni Israel. Ana nana asoma mo. Ana mo so waduma ganje se nana soma we die enya papa. Ana mo jitum na mo ko ekuro nyame nkyai. Moko. Akopɛ moa. Moko amon kan kire mo hene ne se. Yare na wo yare ne mpa na wada so no onsi fam uwo no bewu. Obewu. Praise God. Amen. Ewia se ade baako a onyame tai. Na on pese odi na ni behuru. Ewo nipa de se no se oni obi ebeche na numonyam. Are no Nyankopɔn abo abetransa so na bia numonyam ekoma abosom ni nua. Ni akonfo ni nsuo. Jame so amen. Amen. Ti otwede ba something say. Bible say. Yes. Wona wokura apam. Onyankopɔn na kura pam. Ɛne adɔyɛ. Adɔyɛ. Ɛma wɔn ko a wɔde wɔn akoma nyinaa nante wɔ anim no. Ko anon fra wo mo de akoma paare la. Nante wɔ anim no. Anante wɔ nim. Yes. Hallelujah. Amen. Eti anopai so di adwempa ni akoma pa be wo
pue nyame fie a obemu adanseɛ ampa ebinim kwa koma papa okɔ nyina okoso ahwe because o ma bena okoso ahwe so you by phone fan ko nyame fie amwa 2 minutes you no edo ko gym nto pa surround yourself na ka ho asem kira so fo no mututu firi mu jeme so amen obi a wode adwempa ade adwenemutie ahwehwe nyame fie kokko biara onya danse jeme so amen je to chokra Bible say what you say when I kura de wo ka kire wako Major David no eti when I kura ya wo ka kire Major David ya wo ka kire Major David no yes wo de wonu na kan na wo de wonu na kan na wo de won sana man bam hallelujah amen eti asem biara akiso be ka ba hu biara etwa se bam ampa it's a must it is a must I will say bam it's a bam yes brother wo di kiso di so wo jini di a wo ha no de be hwe na kira kwai so wo jini di so na boss o boss ase no bo wo a the other boss one o tumi so yifiri so fa hwe na kira kwai wate ebire ni hallelujah wo ha na tete watcha ebire ni shiki so kira kwai so go ba wood village bra na wo ha no awurade di mu ebekọ amen god verse number 26 yes na afei Israel yankopon na afei Solomon na bon pa no o ma ni nyina gyina ho ano se afei Israel yankopon ma wo nsɛm a wo ka kire mako a Major David ma wo nsɛm a wo ka kire Major David no manintim yes god verse number 27 yes na paso onyankopon betena asase so ana Solomon asia so da yewie obon ba kire ohiwo onyankopon ano sinti onyankopon we paso betena asase so ana paso betena asase so to dem ana hwe osoro no osoro mo soro osoro ntumi nko antumi anko kampesa dai kantom eden mu amasi yes verse number 28 now so dan wani kire won ko ampaibo now so dan wani kire won ko ampaibo ene won ko to sere hallelujah amen osoro mo soro no nyankopon dia na meboa ampo ni pem ana odi behu ye mobo so ti ase nti asodo yesisi nyina no awurade tumi tete ho nti asodo ya yamfa Kristo nsie no obamonye ye wasi dan ba wasi dan edini da so kwa so trini ntim de awurade mada hallelujah amen tell all send a message me sika asodo na wasi but nye Kristo na tim nye Kristo no de na hyase jame so amen na se won so da bebra nyame ntim no kwase mu edosu sofo na nkasa e wo mpena sofo pena hai sofo mpena e da so twempena yeda hallelujah amen ono no junior pastor no won so nware enso ne ma da yinyin sa to ogu omu hia mu a no mo bompa ye ne awurugum nyame nim wo mo praise god amen enya ma kwaso wa no jamani baba brebe enya dance ya free sa ne ma no de o bu obi gini sika nso si danim also te dem wo okunko na adwumayfo na anya gronkron nyame beba o nsi wo adwumayfo no a efiri sofo so ebesi ajontofo so they say o me le cabinet ama sare no dwumadie spiritually before god say emu bia abrabo nya etimi sai dwumadie bia na mudi wo ma sama na meka joro dwumadie bia mudi bia etimi sai so they say it is so when you good leader what sansam when you not tell abo adwumayfo no kokko so bia twelu yiye na bone apoma amfifi obi ahiem ndi sa osofo wo ye bone bi na nya na wontime nka ana sa sofo ri ntime nka no gura ne je oza dwumari aye ti no asoro fi ha no epe kronkro ye to obi ahwe no yiye a sofo no omfiri Kristo Johnza obaso ko ba wood village odifo nyankopon hira no amen nyamsuro agu no mo dos asuye ana odi be tete ni nkura adwumayfo odi ye fe na amfamfiri hallelujah amen bone won ye onso so di so godi ngwasa asam a odi mra na betira nti esuro ani huni opopo awa adwumala ye awa tene na kwaso nyezi esuro no na mu nyame usuro odi awura ye mu ampa duko bone wankasa no ye mu hyew watwe ho nti ama nukura yari ya tuma mu Adanseɛ area bai aba broso nsanka skuso di ba hala na obi cylinder ya dia sire so oxygen one bi
nyamba bom na o tukoe ukuada na ukuada na obae na cylinder esi ne nkyɛn a ye emfra ma ye home no home bi oxygen ana egu jerrycan mu me kaipa na blue kesie bi ena si ma amene nkyɛn ɛda no obae no ano oxygen ye tufiri ne so ama nyagoba mfra ma wade ma ya yes ma amene timi home bi ebesi na onya yaresa ampa praise God amen te blawa bi ana mesira usha fa ohana bra nyemu nyame dim fama prophet evangelist Jacob Bachi woni na tifo ekrano so ebe fa ensaso so jase amonya danse amoko sekiso munyam yesu so tumi da so ye adwuma pa jema so amen oba ni wabeli na adwuma ko yes o de adwuma no she Peter no msa Peter no so awie mu ko adu ye nchiri mai so yes jeme so amen oguso so anam ye nsa so ere bai eye nyuma ale na to na wa oha no de wo jeme so amen so Osokobo Wood Village Bola Junction True Faith Church International enye dia frem ni bia lebi afrafo bia be frem modosu praise God amen baby won ma hwe okope yo mbebu afaso bebu sisi nti won ko baby jiri fo mpa bo baby a bisamu ye ebinu ma be frem frafrafo ne ko janyina ne ko jai jeme so amen to so bra me nia o se na paso Onyankopon betena sase so ana betena sase so ana hwe osuro no osuro musuro antumi anko osuro musuro mpo antumi anko Onyankopon na kan tuma de mesia ma wi verse number 7 verse number 28 koi o se na so dane wani tire wako mpaibo nso Awurade Onyankopon dane wani tire wako mpaibo dane wani tire wako mpaibo dane ne nkoto se ane me nkoto se Awurade me Nyankopon tie me ntie mu ane me mpaibo wako aboi ane mpaibo Solomon me boy awenim ni kwa verse number 29 what you say say obebue o say obebue wani akyere edan mu ane say obebue wani akyere edan mu akyere odan mu anadwoni awia say de wako aka say medi betena ho no na wotie me mpaya wako awebo kyere ho na ne tie me mpaya wako awebo kyere ho wako awebo kyere ho verse number 30 what you say na tie wa o say na tie wakoa ne wo man Israel nkotosere ne tie wakoa ne wo man ankotosere wo bompai wo hai ya wo bompai wo hai kwa na wo de tie na wo be o se na wo de ya tie na wo tena osuru na wo tie anti wo se Onyankopon wo de tena osuru ho na tie mpaabo no na fafiri yes verse number 31 se obi hia ne yonko bone se obi mpo aya ne yonko bone na ode entam genus onka na entam no ba wa na entam ne ba wa fode butia no yes eno me ho asem na woka no duabo kanu me ato no so obeso dan na ohunu niam basa wose se ni pa no kura no so obepie nyame fie a wonya de bai o si yes se obi ya oyonko bone so bi ni yonko bone na ode entam genus se wonka na entam no ba wa fode butia ni mu na entam asem no be pie Onyankopon wani wa ene wa na tie wo so no so na yo na bu yonko no aten na bu on mo aten hallelujah amen it was am ka cha o say asorufie a spiritual court am Christopher do Christo ni bia na sasem to wa yemfa nko ba bia o fa ko dan Nyankopon e wa asorufie ne sufra no obeje wo so me se wo ha na da so no fa hwehwe Christo akira kwai Awurade fie ko e de Adanseɛ ba timilia me do fa wo hwame entra fa ko entra ama bonsam ense wunyina so jame so amen wo ha bia de nipa so bia de sense Kristo Onyankopon na yeye ntino wo tumi so yi wo ha bia free yaso wo wiase agenkwa jame so amen ko ne yanko anim o se ene wo atie wo soro na wo atie wo soro ko na yo na bu nko aten se obebu obonefo fo no fo ama ne kwa bu na tifi na kwan a oye onam so abu na tifi yes na wo bu otini ni bem ama no said ye ne tene ne tie yes verse number 33 what you say say wo kan woman Israel gu won atamfo yes woman omu ko akon na omu ka omu tugua wo atamfo anim wo on matamfo anim a wo ye boni nti se wo ye boni bi nti a na wasane ba wo nchen wo fie mu na abebo wo dia wo bo mpan ye koto sere wo
na ɔkoto srawa ɛne ɛwɔ atie wɔ soro. praise God amen. ɛnsɛ wɔn nyina na soro mo ɛka kyerɛ nyankopɔn wɔ asɔre fie hɔ medɔfo mesi asɔre fie ɛyɛ nhyira bia a wokɔ hɔ a wode adanseɛ na ɛkɔ fie ampaw ɔpɔ adwuma wo mpa yɛ akyɛ ɛberɛ nini so ɔkyɛ aseɛ wopɔ nkonkron de ayɛ nyame adwuma wo so nkɔ asɔre ɛbɛyɛ ɛnyɛ yi. wonyɛ subo ɛbɛdɛ na nyame tumi aba mu nyame ne woni apam. kristo no wabam ɔne woni apam de. praise God amen. nti metu nyame mafo na nɔpai sɛdeɛ wonam mu biara fa nhwɛ kristo akyira kwae na through prayers wobɛnya adanseɛ gyeme so amen amen. kɔ sɛ wɔka wo ma Israel gu ɔtamfoɔ anim ɔka ma nyina gu ɔtamfoɔ sɛ no wɔyɛ bɔne nti na ɔyɛ bɔne bi nti a wɔsane ba wo nkyɛn bɛbɔ wo din wɔsan ba wo nkyɛn bɛbɔ ɔdin a wɔbɔ mpa ɛkoto sɛ wɔ fie yi mu a na ɔkoto serɛ wo din wɔ fie ɛneɛ mu a wɔtena wɔ soro onyankopɔn tie no wɔsoro ɛfa wo ma Israel bɔne firi na fa ɔmɔbɔ ne nkyɛ wɔ kɔ na sane wɔ ɔse na sane wɔn brɛ asase so ne sɛne abra asase a wɔde maa wɔn agyanom no wɔde so. ma wɔnom agyanom no so enti sɛ ɛnome bu mpo da abusua no so ɔde asɛ obi wɔ no na abusua no nome damu ama deɛ mu yɛ nyina nyɛ yie obi wɔ no abusua a ɔda mu no ɛnome yɛ da wɔ no sɛ ɛmu nipa ɛnya 50 years wɔmmoro 50 wobɛwu wakyɛ kora 49 yes ɛbɛko ato atwene ɔbɛpie sɛ abusua wim ɛnome yɛ abusua wim ɛdeɛ na ayɛ dwane bɛhwɛ kristo kyerɛ kwae paa gyeme so amen amen. na ɔmfa no tumi mmɔ ho ba me se nyame fie korɔ de adanseɛ ba o ebedi nyame fie wokɔ a ɛmanye nkyare ɛmu animuonyam nokwasɛm sɛ ɔte aseɛ baabi a wura bia na ɛnora saturday metika mu ba check up apolisifoɔ ka bi ɛbɛdu obiaa kaa sɛ kwan no so wɔ na woma gyina wona ase yɛ ho akoro bɛyi asi fam abɔ search polisi ni ɔsɛkye obiaa metika no me so ɔmoma nsi ɔmɔ search dabi wamam search me so ɔmoma nsi wode ho bɔ kristo yi a ɛwosrɛ no nti baabi anam biaa na adorɔ hu ɛwosra no nti halleluya amen. hwana kɔbɔ ɔkyɛ ɔfɛle koraa ɔfare tumi hwɛ mese ɛwosra wei sɛ wobɛ kristo mu a ɔho wɔsiesie wo halleluya amen. mese awurade fie korɔ ɛde adanseɛ ba ɔpɛ sɛ wotwerɛ nsɔhwɛ ɛdi nkonim asɔre koraa wonkɔ ɛna wotuatua sika ma teacherfoɔ sɛ bɛyɛ a wɔmbɛma pass mark mɛboa ɛmfa wobɛfeli gyeme so amen amen. yɛntie do atwɔkɔmini akɔ verse number 35 watwɔ sae wɔse sɛ wɔto ɔsoro mu na nsuo ntɔ sɛ wɔto wɔ soro mu ne nsuo ntɔ sɛ wɔyɛ ɔbɔne nti sɛ israelfoɔ ayɛ bɔne nti na ɔbɛbɔ mpa yɛ kyerɛ wɔ fie yi mu na a ɔbɛbɔ mpa akyirɛ ofie mu a ɛneɛ wɔasane ɛne wɔayɛdɛ bae wɔasane berɛ ɛne wɔasane firi soro bra a na tie wɔ mpaebɔ halleluya amen. bonsam de ambagu sɛ demde kakaɛ no wato anyama bɔne agu wo nsa no adwuma so ana wɔbɛne ɛsi sɛ wotu yɛ a wɔma obi adaadaa wo sɛ kɔmfuo bi hyɛ amalam bi hyɛ a ɔkɔto bi wɔ ha yɛnkɔ ne hɔ me ɛhɔ mmoa wokɔpɛ wɔde ha wokɔgu so bra gyeme so amen amen. nti woka ntoa so a ɛberɛ no nti solomo ɛka nsɛm wei nyinaa kyerɛ nyankopɔn no tumi no onyankopɔn fa mɛtena so ɔdɛ no bɛtena hɔ hyira nka awurade din halleluya amen. wɔde tumi bɛtena a asɔɔdan no paa nti wɔn mu munya gyidie kɔ hɔ biara obiara kɔbɔ awurade de mu mpaeɛ a na wɔnya ayaresa yes praise God amen. john sɛ toa so ma ayi peter no mpɛɛ so asomafoɔ no ɔsɛ ne yɛde ayarefoɔ kɔgu soro ma abra no so ɛdɛ nti no nom guɔ ayaresa nti tumi no a ɔde sii hɔ no ɛda so wɔ hɔ brother mesi nyame tumi da so wɔ hɔ na ɛyɛ adwuma ma wɔn a wɔtua na mɔkɔ hwɛ n'akyiri akɔ wɔ asɔre fie paa sɛ ɔpɛ baabi a nyame te a ɛyɛ asɔre daa nokwasɛm mu ɔbɛyɛ santa God bless you gyeme so amen amen. asɔre fie korɔ ɛde adanseɛ ba bebree nti na yɛ ɔbaa bi na ɔwɔ haw ne amanehunum adanseɛ a wɔnya no nyinaa yɛ anamontuo a ɔtu kɔɔ nyame fie 1 Samuel chapter 1 verse 1 to 20 mu a kenkameɛ nkɔ ɛyɛ True Faith Church International Kumasi Soko by Good Village evangelist Ojawuranie yɛto nsa de frɛ wukura wei ɛne wukura bi a ɛyɛ mpaebɔ bra na ɛne yɛ sɔfpani odinfoɔ Jacob Bɛkye ɛne n'adwumayɛfoɔ nhyia ne yɛmfa nwura mpabom ne hwɛ adanse a wobɛnya efiara bia nso yɛ watch night yɛhyɛ ase anadwo 10 ne apɔ ahomakye 3 memenda ne ɛyɛ asɔre wobɛtumi aba yɛbɛboa so na yɛne wayɛ asɔre
ukura bia ayɛ mpaabɔ nto ukura abai ɛne ɛmɛhyia anaba no nkoro ne ahyɛ mpaabɔ no ase wohwɛ mo Facebook ane YouTube a number no na gu screen ase no wohwɛ mo TikTok wokɔ profile a number no da hɔ fa ne yɛmɔ mpaeɛ na Awurade ma wonya adanseɛ amen amen yɛnti dɛ ɔkyɛkɔ 1 Samuel chapter 1 verse number 1 wɔkyɛ sae Ephraim ni bɛrima bi a wɔ hɔ ɛfiri Ramatiam Sofim wɔse Ephraim ni barima bi ano wɔ hɔ ano wɔ na wɔfiri Ramatiam Sofim nti aberanteɛ no tena ase na ɔfiri ɛheva Ramatiam Sofim Ramatiam Sofim yes Ephraim mepɔ soɔ Ephraim bepɔ ne din de Elkana aberanteɛ ne Ephraim Elkana sɔfo bato Huba Elihuba Yehoram yɛnkɔ ɛntoa so na verse number 2 no yes na ɔwɔ yere no manu nti aberanteɛ no ne pɛ so ɔware mmienu ɔware mmaa baanu yes na baako din de Hana baako din de Hana ana ɔbaako so din de Penina baako din so din de Penina na Penina wɔ ma Penina wɔne ne kunu Elkana wɔ ma na nso Hana deɛ Hana deɛ na wɔ niba hallelujah amen medɔfo a wɔhwɛ me mesi abrabom no ɔbɔnofo no ɔnyɛ ɔha bi ɛda so biara no ɛwɔ na wieɛ na ɛbɛnya wieɛ pa ɛde ama wa gye so otu anamo hwɛ Kristo akyira kwa wasɔre fie ɛnyɛ baabi asɛ Sokoma Wood Village gyeme so amen amen Hana yɛde akɔntofoɔ sɔfo Jacob bɛkye ne n'adwumayɛfoɔ de wɔn mu pɛsɛ tu kwae so ɔte aseɛ less than 3 months na over 60 people ɛnya visa kɔ gyeme so amen amen awɔ kora deɛ ne yɛnka boss wa ne dem praise God amen adanseɛ yi adwuma wɔ Nyame fie gyeme so amen amen nti abere Elkana wɔware ma mmienu no baako nyama na baako nso ne ma yɛntie de si ɛkɔ da afi biara ɔbɛrima yi fi ne kurom kɔ asɔre fie ɔbarima no atua na mɔw ɛkɔ Nyame fie na wɔkɔbɔ afɔde ama asafo praise God amen ohunu sɛ Nyankopɔn na ahyira ne nsa no adwuma so ne ma nyina Awurade na abɔ mo ho bae na yiri nyina Awurade na abɔ mo ho bae nti saa na tie ade a afi so ɔnaare ba ɔkɔbɔ afɔde ama asafo Awurade wɔ Silo hallelujah amen edofo a wɔhwɛ me mesi Nyame fie kura ɛde adanseɛ ba o bibili de adanseɛ ba gyeme so amen amen ɛtɔla na asɔrefoɔ ɛyɛ program ne invite wo sɛ fa wo no madeɛ bi bɛboa mpupu ti visa ɛnum no Onyankopɔn timi yi adanseɛ firi mo ba gyeme so amen amen yɛnti dɔkyɛkɔ ɛntoa so no yes ɔsɛ ɛhɔ na Elima Hofni ne Pinehas di Awurade asɔfoɔ asɔre fi hɔ no na Elima baanu ɛdi asɔfoɔ yes verse number 4 wɔkɔ na da Elkana kɔbɔ afɔdeɛ no nti da Elkana bɛbɔ afɔdeɛ ɔma ne yere Penina ne ma bɛrima no nti Penina ɛne ne ma ɔmo kyɛfa kɔ na Hana deɛ ɔma no baanu kyɛfa ɛfiri sɛ na wɔdɔ Hana nanso na Awurade ato ne yɛfunu nanso na hwan Awurade hallelujah amen ɔnso wammɔ ne fie ayi biara ɔsɛ wana ato ne yɛfunu ebinom adɔfo no binom a mohwɛ me monyae nsɛm a ɛmote hyehyɛ nnipa binom ebi kura wusi so kura no twetwe mpena basa so ɔte aseɛ mpena tantan bi ɛna twetwe yɛ ne wi ni bi kotutu nyinse tugui wi ni mpena de nuro ne no de die ama ntokuntoku abede da wawo de ho amene waware agwo ma na de akɔhwe na na maame adi nso na nanim ho hwe wo nana nso no maame nim ɛho asɛm bia mfunso no so firi wa na nanim atwintwam anti no de hallelujah amen abrantie usi so na do ano fremfrem da baba wa bi ababa nso no nim bema bia virgin a breaking no ɔde ne ho ma wo ana ɔtete pansa no na wagya no ho ya akɔ ware wo ba foforo ho na wo ye ene di wachie ho no ɛna ma wo no ma no jeme so amen di sa o pa wo a ɛtɔ da ya tras ne bunku ntabu wa brabom na hwe ba bia mistake ni firi ba jeme so amen wo how did the paso awie no so benya danse a ayanamontuo e Kristo fie jeme so amen yente ba choko wasena Hana de ɔma no baanu kyɛfa ɛfiri sɛ no wɔdɔ Hana nanso na Awurade ato ne yafunu mu nanso na Awurade ato Hana yafunu verse number 6 what you say na ehia na ne kura ne yi no na esan afuru ai ne yafunu a yatom ne ti no na ehi ana ne kura yi no me dofo sɛ obehuru ne boɔ me pa cho bebre ani die nyame ma yɛhye mu mum yɛhwe ho yie ɛnana yehunu sɛ yɛnya baabi asi ensere wo yonko na unima wie mu asɛm
Jemeso amen. Amen. De bia juni ana me kase nipa awie ne ya ne hia. Awie ne hia. Yes, obi timi si so from. Na awie akoye no basa. Obi timi hya ase basa awie na akoye kokoro. Eti onipa bia wo no obi be hia biara wa brabom. Se nipa no wotie se de wotie biara ena na asi wi a hwe no ankosiri nipa koro. Na woni mo daachi no awie ye. Jemeso amen. Amen. Emfa de wo no enyi obi ahi. Jemeso do de ase. Emfa de wo ne ba bia wo duro no ansiri obi. Na woni ma wie mo nsam. Jemeso amen. Amen. Nti ba ro sai. Ehia na ne kura yi no no. Ehia ana na kura no eyi ne. So obehuru ne bo. So obehuru no to fa kura no a no ogena ko ha no osere no na se de akuti abono a. Enya wo ne awo wa ma obesiu. No ojeje no so yoyoyo. Hallelujah. Se no ni nyina na Awurade nim de obeye. Me se Awurade fie kro de adanse ba. Hallelujah. Amen. Ye ha na to ha na tu e ko ebere ni ji. Verse number 7 no. What you say? Na san no no dafe. Na san na wa ye no dafe. Ko. Da wo furu ko Awurade fie. Da wo so ofuru ko nyame fie a. Verse number 8. Yes. Na ne kunu elkana ka se. Ana irko elkana ka se. Hana. Ada na wusu. Na ada na woni di. Obi wa awro home se no asafa no se bebusa no kwaje. Elkana wanya de unim se obey ya wona wonwo ni nti na wo tete. Ehia ne kura yi ni nyina woni tua. Ya we. Wo se twa ho ebebusa nsa de na wusu. Ada na wusu, na ada na woni di. Hallelujah. Amen. Ye do atokoi. Na ada na obo aho. Ada na wora nso aho aka ho. Na ai elkana nim se o de to aso bra mi passe bo. Yes. Menye ma wo nsene mama du ana. Hallelujah. Amen. Elkana ade hunam fama dwapade e na chechire ha na were. Menye ma wo nsene mama du. Sika ma sundwe o. Sika o. Dabra me jone o jabra. Ode buso bi sika ma sundwe. Am just sika ya de nya. Oh, there be say last one say me preach me guy say so Solomon tia say kwa question no. Sika nya de nyina. Obi wo sika so ni asundwe. Asundwe ba kokoro ni bi. Oda wona. Na onim krofo a esori anadwo etuka ne nam. Okana ni go so pe. Ya de ni wo da no ebesie no. Awe bas obekọ nsamabom. So minu ne ya de teme da. Me da tu kromo nyina. Nansane na me da ya me da enwumre no nso me time ne na agba no pa no wotwe. Ele pa da me dai. Enra no. Friday no me dima ma wagina ma bra me to ho enwumre no nso me sori anopa no wotwe. Asemu ye mele. Krofo e ba me horum ni obe wi a me no tam me kura kwoto abonde angama hu. Ka hu. Asundwe na no. Zuana. Praise God. Amen. So obi ni asundwe ba kokora. Okoda. Nti alkana him say sikanwa owondi. Wade mahana no. Ane so wo wire ability bom. One teso oyinu boyi. Boyi no de ato bam. Na wo so. Ala. Osimi kwa adwuma ba. Na hana hwesika na no awusu ni ti. Me pa ba to me na so. Usisika. Usisika. Hwe. Praise God. Amen. Yari atenteme usisika. Hallelujah. Amen. Me say adia ehia awo ni positive aya sunjue so tase enti di antete wo no envan travel akọ produce no mo sunjue aya so fie kura Jemeso amen. You do not go. Verse number 9. What you say? What did you was no no we no. Jabra what did you I was still here. Hana sorry. So now so for it just so Awurade ya. Hana trust di wo say I'm feeling Adanseɛ ma. Awone ma. Star bi enu won ma oni ni kunu nhia e. Enso mfa. Anyi. Ena hodo bi enu won ma woni ni kunu na ye. Enso amfa. Kaskala. Nti wo traze ho say enye honam ene moja ene betuma solve an issue. Na ne kra wre hoi. Nti o tiana mo. Anko nyame fie. To akoya no. Anu odi awra ho a. Akobo Awurade mpaye. Abo Awurade mpaye. Na wodi ye so yi. Praise God. Amen. A brother say me dofo wo shame. Utia na mo ba Christopher baba mpaye. Na wodi ye osu. Yes. Yama binom bonsam adam pochira guye. Pa. Ana Satan aguru nipa binom ho. Me se brennie. This is the time for you to claim your testimonial messages if it above. Jemeso amen. Awurade nyangu pa ye krado so baba obehira. But abonsamfo na asi kwai. Abonsamfo no. Me ameka chawo. Enti se be firi ho a eya no montio. Pa. Awurade fie kro.
ɛnyɛ baabi asa Sokoban Wood Village. Jame so amen. You do that to God. What's it? Yes. Na ne kra wura hoy. Hana ne kra wura hoy. Obo Awurade mpaye. Anu obo ho mpaye. Awurade mpaye. Obo brekune. Wa mo brekune. Abebe. Enya pepa. Praise God. Amen. Oba ntoa. Enya ntoa sem. Na o odu beni. Beni. Atese se ho de tatahwe. Ho de fast to. Ende okwa obetwa nantwie. Your friend just a wanko. Aha, ho mo mfa nipa moja. Baby. No ayi nyankama de. Hallelujah. Amen. Waton kra ma bonsam. We pira. Waton kra ama bonsam. Ewie no bebo dam. Bebo dam. Eye dam bo na bonsam bebo wo. Ko sa akade ne mbra no ntimi ne so. Bonsam opewo ku a no asa boa wurefire. Ogo se media de one from Adanseɛ ama. Enyo obi kuma ndwi. Oh nanam de baba. Mo. De baba. Bonsan opewo ku a ampa akora na waboa wurefire. Ama wurefire. Wọ́n dodo abobo bodam ni nyina yɛ saa ne ma na. Sika ne basa ne refi. So ko bosom so. De wa na wa bɔ na dam. Nti Hana ohunu sɛ Onyankopɔn wona mpa botiefo. Nti wo de ha no yɛ de bɛ ekɔ asɔre fie. Yan rɛ so ha no kɔ ya. Na okɔbɔ Awurade mpaye. To okɔbɔ Awurade mpaye. Ɔde yɛ usui. Ana ɔde yɛ are bɛ. Esui. Praise God. Amen. Ebinim ko wura so fie mpaye ko mbeso mbebo bi. Okoja kwanjire. Madam pacho bebre wo de sapa beba fie. Me ka no gura kire wo. We prenye premfa. Nya kwanjira sem. Hallelujah. Amen. Be ma ko asoro fie oso be hwem hyebiri. Wunya siro. Yeah. Hallelujah. Amen. Ya me fie hwem hyebiri. Praise God. Amen. Uko bompa ya kire wurade. Ampa. So be hwem hyebiri. E na ko so de bebre mu a na ko no tete ho saa. Da sofo no koba na difu koba na hwe anim gangan si ya. Ahanni. O hwese. Ya be frɛ no. Obi timi no bɔ mpae ɔno ankasa mu ntimi mobio wona na ɛyɛ mpaabɔ no no ɔbɛ akwankyere bi amai na me no bɔ mpae a wode sa akwankyere sɛ mbɔ ma ɛne agye so free la so bɔ mpae wobɛbɔ mpae wie praise God amen akwankyere hɔ ɛwɔ ne bere ampa nti wonu obi bɔ mpae a ɛmfa akwankyere ntata sɔfo no kɔhyɛ nkɔmtoro so asade na bɛtena media so hallelujah Mr. Awurade fie okura the Adanseɛ ba yes Hana wa hauda no so bibiri otete ope solution adamfo ndima amoa no oyonko amoa no ne kuru amoa ne kura one ne te amoa no ade bebi akopɛ na esese ordinary asori fie yego verse number 11 yes na wo hyɛ mbɔ so sɛ etiam pa bo mu no na wo hyɛ bɔ sɛ wo hyɛ bɔ sɛ asafo Awurade sɛ wo hwɛ wafuna ama sɛ wo hwɛ wafuna ama hu na wakae me na wura amfiri wafuna ama wafuna ɔbabani a ɛneɛ mede ne bɛma Awurade ne nkwa na nyinaa praise God amen te kasa Hana kae no wɔsoro te na oyiwan ɛnka ne ti de biara da nti ɛbrɛ wo kaa saa kasa no yɛnhwɛ Adanseɛ bae kɔ verse number 12 wɔkyɛ sɛ na ogu so bɔ mpaeɛ nti ɛbrɛ Hana aguso bɔ mpaeɛ ɛkyerɛ Awurade no Eli hyɛ n'ano nso ɔsɔfo Eli ɛte asɔɔdan no hɔ saa ana ɔhyɛ n'ano nso ɔyɛ ɔgyina n'ani din vigilant ana ɔhwɛ Hana no saa ɛna de ne seɛ na Hana kasa na kumam nti Hana kasa na kumam saa na no nko no ɔbɛsebese na ne deɛ wɔnte enti Eli bu ne sɛ ɔyɛ ɔsabuni nti Eli bu ne sɛ ɔyɛ ɔsabuni praise God amen empire baako a wɔbɔ sɛsɛ wo empire akata obi adeɛ so madam adai yɛ mɔ empire saa o bɔ empire tie mu pa o adai bɔ empire tie mu fi wura akora tie mu bɔ pono wadwe ɔsɛ ntie mu dodo na nyam betio ɛnyɛ no korɛ praise God amen ubo wura asɔre fi bu on ma wonnam asɔdan bi akyi pa na ko hwede da ɛkɔ a wobɛkɔ nipa miɛnsa bɛ maka so mache kromfo aso mache kromfo mama pa o enwom nam akyire bandi ni bom jemeso amen nti bra Hana wadene na asam akɔ asɔre fi hɔ so jase Adanseɛ ba man nti ɔbɔ mpare ana ɔsɔfo Eli hyɛ n'ano nso ana ɔsɔfo kasa ne sade na Hana kasa na kumam Hana kasa wɔ na kumam na nano no ɔbɛsebese na no kwa na ɔbɛse na ne deɛ na ne deɛ na wɔnte the voice wɔnte enti Eli bu ne sɛ ɔyɛ ɔsabofo Eli bu ne sɛ ɔyɛ ɔsabofo obi a wawe nsaa ne yabai aboɔ and the Ghana for asɔfoɔ
emu sɔfo maame no benom ɛnsaden sɔfo maame ɔte kɔta na ɔno sɔfo no wɔn na nyɛ sika no akɔ biebie aba sɔfo nti ne ba girl no ɛna te sport wɔ Priscilla ne te ano Priscilla ne te sport no ano ɔna digi sika sɔfo kɔta na wabu na wagye na ɔde ato wɔ hyɛ butu na akɔhwɛ sɔfo ba atade ɛhyɛ no a wɔde gyina sport hɔ yɛ sɛ adwuma no mini den praise God amen sɛdeɛ binom so we nsa no nyɛ easy o ɛnɛ Ghanafoɔ kristofoɔ binom ɛnsa den bra don't go there edu memenda paa na wokɔ ayiase a ɛna hunu sɛ yes sɔfoɔ ɛtɔ da yɛ akɔnsra ɛwɔ ayiase memenda mɛkɔhwɛ wo nsafo mma no abrabɔ bi bɔ praise God amen mɛsɛ ɛtɔ da sɔfoɔ ɛdeɛ bɛyi kɔyiase nsrahwɛ na kɔhwɛ wo nsafo ma no binom a they call themselves sɛ wɔm yɛ kristofoɔ no kɔhwɛ abrabɔ bi bɔ wurade mbɔ ne nkyɛn amen sɛ wɔn sɛ maturi sɛ awurade fie okura no ɛde adanseɛ ba eti nyame ba dɛmpɛ sɛ meka kyerɛ no anɔpɛ sɛ sɛ kristo akyerɛ kwan sɛ fa wansɛm no bɛto n'anim ɛwɔ asɔre fie a deɛ di kae fa nyamesuo tena hɔ ɛyɛ very important deɛ tɔ so mmienu nya gyidie so ɔde aseɛ deɛ tɔ so mmiɛnsa kɔsoa no bɔ mpaeɛ no na adanseɛ bɛpie gyeme so amen hana saa anamontuo mmiɛnsa wei ɛna ɔde sii n'ani so ɔnya mpaabɔ no wokura gyidiem ɛna ɔde ahoteɛ ɛbɔ mpaeɛ praise God sɛ berɛ ɛbɔ mpaeɛ a ɔsɔfoɔ no susu sɛ ɔyɛ sabofoɔ ɛde asɛm na ɛne ka kyerɛ no sɛ deɛne ka gye hana sɛ na wobɛboro nsa kɔsi yi nsa firi w'ani so nsa no firi w'ani so ana hana boa se ɔsɔfoɔ no sɛ hana boa se sɔfoɔ no sɛ daabi yɛ mewura meyɛ ɔba werɛhoni na bɔbɛsa ne nsa bi adeɛ menom bi na mehwɛ mɔbɔɔbɔ ne mekra asɛm bi na akyerɛ me so a mehwɛ gu awurade anim ɔhaw bi na aba me so a mehwɛ gu awurade anim adwodwo bi na ɔbɛtɔ me so a mehwɛ gu awurade anim awɔ wɔ asɛm ɔdan me na mehwɛ gu awurade anim o akodwo wɔ asɛm ɔdan me yes mepɛ sika deɛ ɛyɛ adwuma mehwɛ gu awurade anim nti ho ɔhaw ɛɛda me nti na mede aba nyame anim a meka me sɛm kyerɛ nyame brother ɔhaw ɔha na kɔɔ mu no ne nsa soɔ bi nanam mu sisa anɔpa yi ɔhaw ɔha na kɔɔ mu no ne nsa soɔ bi ɛkyɛn so a ɛna nam mu o mekafo kristo ama o waekra no sɛ wɔbɛpae ɛnso bɔbɔ no bi afiri so na ɛyɛ aramontoɔ ade sɛ wobɛgye kristo adie sɛ ɔte aseɛ na wɔntwe ne tira kwae ɛwɔ asɔre fie wahyɛ adanse a ɛwɔ n'asɔre fie wɔde nkonnwa a ɛyɛ spiritual judgment seat asisi hɔ yɛ wɔdi ne mansam ɛde ma hɔ te brade nkyɛn na wɔma nya adanseɛ gyeme so amen hana tuanama wo wonya adanseɛ kɔ bible say yes ɛmfa wɔba wɔnto ɔba wɔ w'ani ho ɛmfa wɔba wɔnto ɔba kɔsudi bia ho yes ɛfiri sɛ mawerɛ wo ne mayam gya dodoɔ nti mawerɛ hoɔ ɛne mayam gya dodoɔ nti makasa abɛduru gye sɛ verse number 17 yes ana ɛne bua sɛ no sɛ nti ɛne bie na no ka kyɛ hana sɛ ne sa de afa asomdwie kɔ ɛsiane sɛ wolive righteous life so ɔte aseɛ na de anidie ɛne animonyam a onyankopɔn nti yes na wɔkura wo gyidie ma bɛpem sɛ sɛ na womfiri wo kunu akyi ɛnkɔyɛ basabasa nti no ɛnɛ fa asomdwie kɔ as I am prophet na meyɛ ɔsɔfoɔ no meka nkɔnhyɛ wi ato abrabɔ so sɛ fa asomdwe adeɛ fa asomdwie kɔ ofie na Israel nyankopɔn bɛma wadeɛ a sɛdeɛ mpɔkwaa me a wobɛbɔ ne din mɔ mpae no ɔbɛma wadeɛ a wobɛserɛ no ha nhyira nka nyankopɔn amen medɔfo yesu kristo ɔte ase ɔte ase paa tumi wura no ɔte ase ɔdɛ sɛ kyi nyankopɔn hallelujah amen ɔda sɛ kyi nyankopɔn butu akodoɔ yɛfrɛ no kwansiafom nyankopɔn aduane nso asafohene hallelujah wɔne wɔsanka awie ma Joshua akudi nkonim kwasɛm ɛberɛ Israelfoɔ ɛnam ɛpokwan so a ɔma Mose atene ne nsɛm ɛba ɛpo mfimfini ɛfa no fa mmɔ mu twae ɔma Joshua ne nakodɔm ɛde ɔmo nan asi Jordan sukasiam ɛma ne werɛ yes brother mekafo kristo ama nɔpa yi mesɛ awurade fie nko a yɛde adanseɛ ba ɛma wɔn a wɔgye kristo die gyeme so amen sɛ woyɛ gyigye ba no nkyɛn a woyɛ bɔne bi sɛdeɛ mpo ɔde bɔkyɛw ɔde bɔne bɛkyɛw
o kan John 8:1 no kura na oba de boyeni no e bra na 12 e be pe kuro no oba Yesu nja wa anye no wetin no e bra ni this is the time for you to claim your testimony salvation Jameso amen enti abra osofo e kasa no sofo no na onyame tumi e wona techere maso nyame sisi tumi ni anwode ni adanse de ama no so oti asem asem no kan e adwuma e bra osofo Jacob ba che prophet woni na adwuma efo ade nsia ane nkoden hu na ntie ane mpabo e adwuma Sokoba Wood Village I'm very serious. Yes. Jameso amen. You said it kwai. Number on the screen is on 0243 81 97 56. Who show what TikTok number 1 0243 81 97 56 0243 81 97 56. Baby o si ofri biara tia mo jusi ya tira kwai e o krisom enya na da sam so na me no karo David nipa bi atwa abache Jameso amen e bi mo buo faso ache e bi bi so nyago ba ma hu na no nyam di tia mo True Church International Sokoba Wood Village Adanseɛ onyame sina kunna ya wo oma ne mahuna Adanseɛ onyame sina kunna ya wo power tiama ne ma aduru so ba hwe Kristo na mo no nyampe amen how edi the nipa so azazu ya teso ya wuni pa ma hawo yana azazu ya wuni pa ma hawo no kwasem na yana nipa bi nim Job 5:7 Job 5 verse number 7 what you say Bible say yes so woni pa ma wo how asase etiso medafo wo so wo nipa ma de bai how se oja frama tutu kosoro no se de jasana ma de tutu kosoro no on say boja frama on say ya na wisie no kro tata na ko wi now say tata jana dere na dumpu oh and say before say ebetu akọ no a teacher bi ansa na tu kosoro apaw sa na nipa how etie on say jana tutu ntu ba go bebi peace nti ba ko for what how go so eh edosu wo de yara gra da so gra de enga uncountable yade sika to zem anu de ko hwe yade ya wakwa bra Kristo ne siatike the man tempiam ne nya na yade bi aba ne di de yade pawo hallelujah amen bra Kristo no nyu ha no mfiro so amen waso wo nipa ma hwan wo how kwa se oja frama tutu kosoro no se ye jasrama tutu kosoro no sa na nipa ha re ti o ha no mpani pasoda na so ha ba pefro so a jiso ni Kristo hia Jameso amen yeto do choko verse number 8 what you say say na nkayemia na Job trust di no say nkayemia ankama hwehwe nyankopon atiri kwan to for na no pay. This is the right time to seek for God's intervene. Mpa. Brofo no ye. Brofo mu da ho. E breni mi na sese ususu Kristo agina kwai. Aka gram be ko English mo kan say. English then. Be ko brofo school. Okay. Be ko English lessons ni bro. Ese ne ye ko international English class. Nchakura ne nam no ho a. No. Hey wow. Anti ye see ye picking na fra. Practice. So just here. The right time enie yes the right time enti be hwe Kristo agina kwai wo se won nipa ma wo haw se oja frama tutu kosoro enti nipa haw te se jasera ma etutu kosoro etu ntwada aba na ana wo se etu kosoro bia so na wisie enti wisie na ye ne nye ngwase abede wisie no ai so how no ba wo so sa no ye yi na isa ewie na gu anu ma ngwase boyi ana branti akono he ha we ya ise wo pa baba wo bi na kwada nya ngwase na beche bra sesa wadwe o di nyai udi agrafi we beda prison asema beto no praise God amen ababa wo so hwe ye wo media no so a abranti bi ejechewu obuku anu ma se yiwo kukun Jameso amen to zo bra me na se na nkemia enti Job say emia how atawoswa anka ayo ankoma hwehwe Awurade atiri kwan praise God amen we dey Job gaza Job no ohari bi to no bebiri ampa ama o de ne how nyina to Nyankopon so Job house na super o o how
ebe nipa so a o yiri timi reject o de na je say aye yizu obakufo o how be ni o be ma so na wo ben timi an stand there na je say ka how pro max how dey be pro max hallelujah amen ebi na job fa mu nti na yere kura ga se won timi bi hey job yere na minim se job yere no sa wa ne biem de ado no wo se dum Nyankopon newu minim se job e no kura be hwem ai so ware no a praise God amen was it here job say was it say me anka ma hwehwe Nyankopon tiri kwai anka ma hwehwe Nyankopon tiri kwai na me dem ansem ahye Nyankopon se wo bu ko ma ne hunu mo no o hwehwe Nyankopon tiri kwai pa o hwehwe ne tiri kwai so ere bai o di adanseɛ o ha na tu job no na dos but o ha na chi no Onyankopɔn bɔ no ma wo ere bai ma ana o di adanseɛ ka che yensa sanka ɔno ne yane a akɔbɛ hwɛ Nyankopɔn tiri kwan praise God amen obi a wakɔ baabi pɛn na ɔkɔnya adanseɛ afiri no wɔne bi a wɔ problem ne nsa so hyia a wɔdi hɔ adanseɛ de kyerɛ no pa meboa ɛno bi ntina yɛ so yɛka no wɔ fidie so de kyerɛw kwase baabi a wɔtua no ma akɔ no dɔɔso baabi a ne hɔ no ma ɛboa wɔ ɛberɛ nini gyeme so amen hwɛ Kristo akyira kwae True Faith Church International gyiri kɔkɔɔ sɔkɔba wo village proverb Jacob Bashi wɔne na difo ne adwumayɛfoɔ ukura wɔne ukura bia yɛhyia ɛbɔ mpaeɛ fa ha ne bra yɛnsu wo nyame so ma na fa danseɛ kɔ fie amen kɔ emia asɛmia Nyankopɔn asɛmia kama hwɛ Nyankopɔn kyerɛ kwae na me de me nsɛm ahye Nyankopɔn na me nsɛm hyɛ nsa de ɔyɛ de kɛseɛ ani hwehwɛmu ɔtwɔle mpɔ Nyankopɔn wɔna yɛ de kɛseɛ ani hwehwɛmu ani hwehwɛmu ne nwadeɛ nso obi ntumi nkan na ɔyɛ deɛ bai anwanwadeɛ obi ntumi nkan wɔhyɛ anwanwadeɛ obi ngyɛ dɛ ntumi nkan hallelujah amen Abraham aba kɔkora Lord ase yes why oluman ɔmane wo mane wo ai oluma yɛ nyaba Nyankopɔn ne timi ma abere wawo ye penso kro mo timi obe wo saa oledi no awo obi ani da so ni no so no me nya danse brand new praise God amen your friend no shebre sesafo destiny changer no se na me ka che no wonya ne ni hia ntina wo toto ayambia no ntina okika na ope no praise God amen ba bia wona nam no ehonye bra popam bra ba bia wo sra no ya bia bai enwo bra ba bia ko sra no wo Jome so amen ye je do choko o si yes sanke mi an kama hwe Nyankopɔn tiri do mo se sa mi an kama hwe Nyankopɔn tiri na de masema hwe Nyankopɔn nsa ma sama sha ne nsa yo ya de kɛseɛ ni hwehwɛmu ɔno ɔya de kɛseɛ ni hwehwɛmu ani awɔwade nso bi ntumi nkan awɔwade obi ntumi nkan de ɔma osuo to wasase so ɔma nsuo yɛ bai ato wasase so ɔma nsuo ba ewuram na ɔma nsuo ba ewuram yes hwɛ nsuo asese to kumase subrane wahunu sɛ ne ma ɛte wɔ manim sɛ kɔm ba pɛ asɛm asi ɛkɔm ɛyɛ o na ɛkɔm kura ma yɛ kura na Ghanafoɔ ebinom kɔyɛ ebinom de yɛfa so kɔm ma kura na ade praise God amen na kɔm bɛsa aba ɛni enyezi hallelujah amen ti saa na tie de a obeto nsuo gu asase so ama aduane aba ɛde nyame ase ukuani a wo dan Nyankopɔn sɛ nyame anto nsuo amfiri so amigu no bae so a no bae ne nyeye o sɔre a so nkwa sɔre wasaje bansere to nase wasaje bansere na abɛbɔ koko ho ba kuani a ɔbɔ bansere praise God amen onyo ba bia no de na fa nkwanse ho kuani no na ɔne na kɔda wiram ho nyamba beto Rana fa bone nche amen ye je do choko kwase yes yo mo nsuo to asase so mo nsuo to asase so na mo nsuo bewuram no mo nsuo bewuram dia wode ahobrasefo tena de ho kron dia wode dia befo ahobrasefo etena de ho kron nti so wo sha sese woni Nyankopɔn tua mo wɔ mpabo mu a afei no abro ho ase yes so abro ho ase a odo tena ba bi e kron pa so de ase yes ye je do choko na ọma abobo odifuo so koyedie mu na ọma abobo difuo so ekoyedie mu obi a wodi abobo wa koyedie mu haha abobo die yes de bia no obobina adwedwinti na obi timi dwene sa brother na onya sikire yade adwendwinti ai na na pressure ne nam 75,000 shutu Nyankopɔn se de woni no mu obi a wodi abobo so koyedie mu o man so adi ne koyedie mu enti obi timi wura nyame fie bobɔ mpae saa na wonim obi a so no ahia no boafo mpa baka sa yaduru enso nyame tumia brother misi breni ni dia wonim a wo hwe se eba mu ma wo na Nyankopɔn ama wunya danse bia no eya no montuo
so what you say e be we pay a enyame fie kro entena fie ne fon so ne obi mbobo ye sa wo tena je ye bi o de ntua na mo man ne mo mpa ma wara ye fon so wo tena itasem nya fon so wo tena itasem o dabre bi atra ho so what you say ya atra ho ayano montu ko nyame fie where yes is for life jeme so amen ye to do so what say yes o say anything for tiri po wo sai anything for tiri po na won san tumi anya le pa bi e so ko nyame fie a boni bia on bone ba fa ho no both spiritual and physical Awurade sai no me kwasem pa to be fa ka to kwa konkret odo be kwa ba be kwa wada na vongo odo be kwa ba inchi sisala jama so amen you say to me bi area right abo ho ba yes to me wura no jama so amen ye je do choko wo say anything for tiri po anything for tiri po na won san tumi anya le pa bia na won san tumi anya le right ale pa bia won ti na make bu Kristo amaw yo bu okura abosum nyemu akai abonsamfo di utira no o ma you ready so mo be ton o be ma fucking price fucking price me na mega job wo boy my the fucking price na bo you can say for sale na bo you the for sale board for junior yeah one more ever ton price no more board fucking price for zero is fucking price hey and now that's when na was now so that now toge o say toge ai for say bo no toge for say bo now toge ye kun awi fucking price man ya ne nipa nim ye bre me de ye mko di agro hallelujah amen can you born a na ya bo o say anything for tiri po yes na 1 centime anya de pa bia so do be 1 centime anya de pa bia o tire nyansa fo wonani tiam Job 8:2 Job chapter 8 verse number 2 what does say Bible say enkosi brebe na obeka yenum brother how many man da so nyina enkosi brebe ana obitimi kasasa ana mperefo say woton wo yade na nya nyodu yare bu ma woton a aduro na beba no ebese bekum saso na kasa tenten toponko mo I like the word yes aduro bu ho no mu a yare bu ma ko ka ho asem kire obi a aduro na obe prescribe ma na ebekum ada na utimi ko ka ho asem kire obi na nipa na kire abuzumfie kwai ho ma pawo na ho no ko nyangwa enye wo na ro obusum na mukula wawu praise God amen enti yare ya no so just say that's one the obenti ye free ho woni Kristo Israel nyankopon no no kran se be na me dofo ye ka kire wa fidie so pa fa na beboa wanka saba be di adanse jeme so amen ye to do choko enkosi brebe no be ka ye no enkosi brebe na be di wo ha ho adan enkomo akosie e wonu nsem be sem frama dende ana ne wonu nsem area bai frama dende ana yenti abayam frama dende ne sa won nsem na wo ka no ensu nyinam inkinim eni nyina so aseje ne se wo kasa kwa are na untua na monfa makrizo ana wo we dam so ana asmasi o ana die we yo na hwan tia na mo break so fie jeme so amen na ya no ya nya nkrofo a adanse ba ye twa betu media so David jese waadu ani mere bi ebehu jeme so amen tikaga krabi ne ya brano ko na ya fa de kan shefri enkosi brebe no beka yenum enkosi brebe na beka yenum wonu nsem be yem frama dende wonu nsem be yem frama dende onyankopon be tia temu ana yes ana se otumfo be tia tenene ana se otumfo be tia tenene ana etoni ba bia wonya gidie ba ne nase bia Kristo nase bia no onyankopon bu atene pepepepepepepepe o se babro ne se wona wodi suro ne opopo som Awurade no oyi wo mu fi o ha no museum ampa merafo bra Kristo mwate na Yesu Kristo oyojefo my last quotation Luke chapter 13 verse 10 to 17 Yesu Kristo obi ayare na edano so so ti ase wasane ade ye be ko wasane ade ye ngo Luke chapter 13 verse number 10 yes ose homeda bi ayare certificate homeda bi ayare sa homeda na se ya so fie da ye ngo wasi na wo tire sia dem bi mu homeda Yesu Kristo nanum asem nie Luke 13:10 yes wasi na o kire hia dem homeda e ka hia dem na sa asore dem ha Yesu Kristo kire homeda yes e de ya asore ampa memenda ai kwa asore memenda anu o kire enti preaching no mo no
de na sie na hwe oba bia owo ahomere ahonhom mfirisia du nwotwe junior oje yo ana abreho utimi kwa asoro fie bi pa the whole day preaching kura ngwazo the whole day preaching ngwazo nyame azomo ngame a deliverance church deliverance nkwa wo pa na obi akore baabi yasemu teshi kura enyi bi ene enu bi na nipa bi no mope anu bia yes nipa epesa ne ma no don the media no so kura no se obaso na yo se ube preaching obi amehwe be wo so fast kura but all them obi nkofa kosua megina so kosua ai ne kura ne sei nipa taso ukura ne nipa be se ko be se 200 no megina so motaso for dem bra ye kosua kwanjire praise God amen safo ne nyina mu kojim mkoshia praso cause nyame asem ntimomu eni bible ti praise God amen yesu ba odi kosua be ya kwanjire yesu fa kosua ya kwanjire kasa guso sa no de konsamampo no de akwahwe ta nu so obo kradua ibino muma nyame asem ne montena jemeso amen yetu do achoko na yesu ko kyerɛkyerɛ hia da bi mu homeda to ko kyerɛkyerɛ hia da mu homeda na hwɛ oba bia wo ahomere honhom mfirisia du nwotwe oba bi awo asɔre fie ho jero onyina re sa opadanseɛ so te ase testimony ana de na sie awo ahomere honhom mfirisia du nwotwe na owo awomere stroke mekanite tidiem suroku akyɛ Envinshaza do nwotwe 18 fucking bad years. Yes. So ko achi obi ete asoro fi. Ono kra na ba mui. Ono kra wo. Oba 3 days ya opa dance ye ma ye no hwe na buafu. Wa kunkun. Oba no na ma na osene ha. Setwa yampia. Sister. Kofo ba juicy kadi. Mpa. Praise God. Amen. Obi a won to ntena fa ko bia na sa na bonzam fo ye no. Obi a won ntena fa ko. Yes. Mututu ska ma di fo atofo adjunisi kadi kwa. Ombedi ni free. Ni security atro two village international Sokoba Wood Village branch ekwaya bra nemu nyame di mfama so they say yes na Adanseɛ mpie nkoba bia na doctor ya wonya botre ehwe yarefo no ayare saba no kwasempa jemeso amen yanko antwa so no yes wase na wapona wontumi ntini ne mukura na wapona ontumi ntini ne mukura verse number 12 wajo say na yesu hunu no na bra yesu hunu no ofre no ana wase no say oba wase no ofre ho merem wase no ofre ho merem verse number 13 yes na wode ne nsa gu ne so ana yesu kristo de ne nsa gu oba na amunumu ha watene na oyi onyankopon ye hallelujah amen so bana kwa so rufie wa ko benya yaresa bio ko nya yaresa me se me dofo ebrenini Awurade fie okura e de Adanseɛ ba pa ntemfa ne ntira fie David ukura habai be piem Sokobai Wood Village the whole kuma say Wood Village aba kope no size e ho asem na make yi ba kope number na the screen ase no 0243 81 97 56 Prophet Jacob Evangelist Jacob Bechi but your friend on the deep for the for friends is abenya ampa jemeso amen o friend no one pick up number ba ko na ka ho no the 56 twat one anamwa 96 twat one no afre ye benya brand adaje do akojamiani na be huru yango no nyam amen ko Bible say yes now what they in so goodness so what they say go oba no na amunumu ha watene na we onyankopon ye to oba yi nyame aye ana se dem opani aye no hi no di shara mo ho na so pani bi ho na abodu se ku ha egu na ya ase o se ere bai aye ne hi no eye na hi say yesu sa oba na yade homeda no praise God amen you obo na ha na da no so nyina jamse de eye na de so ha na da so hu anu na osresre praise God amen medafo me say ene de say o ha na da so ampo eni upebu ho no mo a wono de obedi do no benya firi wo na hia no anya ya sa David hwe ayare sa me say me binya me mani anopai pa yo babu ho mo a oba kwahia wo beto eni na hia no correction no tancha wo betu amano eno no wo hwehwe pa John said that one be an no ofre da wa ma no e da one man pa bon onzo no ofre ampo ofre won ka se bia ene de me do koto dram ana se me ye mpa bokora ma sister Gladys ene dem tutu mani amahu so for na me ho mfa minti na mati oh kafra ye ene nyame adoma next week ya bo modna bra ko mo mpa e kora wo fon so mawo waye bi da wanye
so for timi afro kura bampa ya ofo so amada de eba no botum no ene hia no one man collection akofom jemeso amen amen etimidofo ebrani Awurade fie kura no e de adanse ba bibiri na nyame fie no emu gwa hodo bibiri so ti ase de eba ye na ibenya adanse anti ana meka no kura ansa e de atraw se hwehwe no kware gidi asafo e sokoba wood village oba no Yesu Kristo sana ya de aso ya mo pere no ni buafu gere si ye na entoaso no okasai na Awurade buase no se jo Awurade buase no sa nya atwomfo mo bia nzane ne nantwie ne nafuru mo wonkodi di homeda enti mo bia nsane ne nantwie ma ne nkodi di homeda verse number 16 yes yeah obayi nso ya Abraham ba Satan titire emfirisia du nwotwe me dofo wo shame wo ya Abraham ba o ampo we are the children of God. Yes. Nana Joa. I say, doctor, how are you doing? I'm very good. God bless you, Nana Joa. Amen. God bless you. Hallelujah. Amen. Jesus say, Oba. Yes. Wait, Onya Abraham ba. Onya Abraham ba. Then will be tia sorry them. None who here no. Why yare 18 bad years. 18. Nene wenya yare sa atu sindidia. Weja. You nipa bebre tete nso de ma sa no musu ba. Sa no mutie. Nipa bebre na no mu abusua mu a wo damfo no wo mo pene so. Mo pene sa. Hallelujah. Amen. Nipa bebre ana no mo ko banamfum. O mo pene so sa wa brabo no enye se ya. They don't want any progress for you. No improvement in life. There's no improvement. O mo accept it because when o mo huwa o mo de wo ji wo mani o mo hwe e de kasem. Why say teletubbies? Yes. O mo de jiji o mani. Ne tete ensa wo so no mo hwe no mo sere. Brother, ebreni ni. Kenya ho ate. Watra ba kwa che. Sister, ebreni Kenya ho. Aware ba ko mba ya wo bohwe. Hwe ho nsam. Praise God. Amen. Ke gane komina. Bible say. Yes. Na hwe. Na hwe. Obenya Abraham baba Satan titire ne mfiri. Obenya Abraham ba. Satan atitire no. Ti bonsam de mpochira. Aguri baba bre awa abrabom. Ensese wasane no. Ansese onya ojiana. Ya na toda obadwa behu me Sabbath school daughter. Sabbath school daughter no. Ai akura me kire na de Sabbath school. Anu aba life no so. Wow. We jina ho o wache me. Yesu. Praise God. Amen. Was it there? Was it? Na obey nso ya Abraham baba Satan. Obey nso ya Abraham ba. Satan chichiri mvinshia dum. Ensesa wasane no firi ne chichire mu homeda na. Hallelujah. Amen. Ensesa wasane no homeda na. Question mark. Disere brika kae no. Ihoni pa bi wo no mu a na bonsam atemu wo mo. So just say. Yes. Ede no say Naomi. Hey Naomi. Mo life no so. Ye wi pe ko mi profile ho ma hwehwe wa che. Naomi what TikTok no so hwe me. Ma hwehwe wa che. Ko mi profile ho me number ne da ho ana say send me message e TikTok. Na me no won kasa. I'm very serious. Me no won komo pa. Praise God. Amen. Ke ga me go. Ka wo see. Na hwe. Obey nso ya Abraham baba Satan titire ne mfisia du nwotwe. Obey nso ya Abraham ba. Satan titire ne mfisia du nwotwe. Satan atitire ne mfisia du nwotwe. Ensesa wasane no firi ne titire mu homeda na. Ensesa wasane no efiri na ho omire homeda na. Hana transwache ebreni ni esese Kristo sero. Entwentwa wona ase Two Faith Church International Sokoma Wood Village. Hona Prophet Jacob Bechi ye wo so te ase odifo lejanom Obofo Michael American Mine Junior Jewra ni adwumafo akase bebre evangelist Jewra ba nso meka ho ye nyina be ka bom ne de wa ye mpabo ama oje ne adanse ne nkurum dia de be aba e de amaw obi ene wono ma waba ha mpabo e de nsapan koda ebi nse da usuba nya kura besesa usuba nya kura me na mega jaw because no kura ene de ye adwuma no Jemeso amen. Amen. You do that okay. Verse number 17. Yes. Now okasa no. Okasa. Na tamfo no nyina ne mu gu ase. Tamfo a. So just here. No mo twa ba no ahia. Mani mu gu. Mo nyina ne me area bai. Egu ase. Na enkrofo no nyina ne gye ne mo nyama wo yo ni nti. Hallelujah. Amen. Na no pai. Ebra me ma samba we.
me bompire ade ma asafo ne atefo nyina ne sai obonufo biara won so saibori biara Awurade ngure no mas amen don beso obomo ware Awurade ngure no mas amen don beso aduma be ye Awurade ngure no mas amen don beso obetu kware Awurade ngure no mas amen don beso obama oma abanyini aso bapa ama wo anya busia no Awurade ngure no mas amen konkura a wo pare na adwuma no do ayi osia kwa busia mo peso to akono bone ma no Awurade nse ni nyuma amen safo de no mas amen jeme so amen amen Kristo why krado pa so obaje ne ma yes me dofo ebre ni nie Revelation chapter 8 verse number 2 asoda mo ayatia ye bom mpaye no esese ye de ahote ene ka ho se nyame bie kwa ma na wo nyame fie ko bom mpaye a de medi twato de ma ya ahote abrabo kana no fansi Revelation chapter 8 verse number 2 what just I say ahote mpabo yes sanctify your soul sanctify your body yes praise God amen nti se nyame bie kwa isa yamva ye how ambre na nim wa soro vie wode a me dofo boni bia wutimu bia wa brabom jam wa ahote mpaye na ahote mpaye antwi nkunimdie mra jame so amen amen Revelation say yes na me hunu abofo ba so wojije nyankopon nim no to John se me wo abofo bia omujira ahinwananim na wo mema won totorobento so ana wo mema won totorobento so abofo fufuro bi ba bagina afarebutia no ho the angels took their trumpet yes to blow it out yes so tiasia omo totorobento so say omo be shine ana abofo fufuro bi so bagina afarebutia no ho nti abofo fufuro bi so bagina altar nim yes go ana okura sika hwam a okura sika hwam sika hwam kuruwa yes na o man hwampi ana o man no hwam laughing to spirit just a laughing to spirit hwam ana de ma abofo se onfanka wotemfo nyina mpaibɔ so fanka hefo wotemfo nyina mpaibɔ ho praise God amen me do fo mpa ya wo bonyin nti ahote ka ho ahote nka ho sa hote anka ho a adanseɛ ma cause 90 yes ebrebi e call adehye fm no ye message bi say botre na ebra na nyankopon nti omba wo praise God amen empire dodo a yebo nyina no ahote ni mu a enye nti two fe church so ko wulu veji ha no ahote na yade ti ha wo se unu obi a usuro nyame a untimi ntena ha untimi you can't never untimi so be say medi aba muntwire medi me adwumani wa usuba no abrabɔ nya wobɛkɔ da no abɛsa kɔ bɛsa fa odi na kɔ hallelujah amen uko ja na yɛbɛto na akɔkɔkye no nnua mu yɛbɛma no no kra ne di adwuma no kwasɛ basabasa ye bia nim nya afi no obi du obi akɔhye baabi no omiemia no uwie pɛ no abɛfa wɔ yere apepa na no ho abɛsi wobɛdwa no na mmurom praise God amen atimfoɔ otwori mpa bi wɔ no mani akwakyiri so ɔde aseɛ yes eagle eye God adi bi atim ha pa kwakyiri eni ehuna de kwakyiri nti wotimi nkodi nkwasa asɛm emepepo ano metena ha wobɛkɔ ntem jame so amen amen ana asam no nso ɔde bai wɔde abɛsi ha de tim ha sei eti ha timpa jame so amen amen nti ebere nie so padansi a ayi nyame fie kura na nyame fie no so yegumu ahodo bebre baabi a papa sasa wo kura na meka wasem kiro so ko ba wood village ukara we behyiam bra ne mo mpaye ma 2 months na kan bra beso kiso tumi he so nya dance a yes jame so amen amen kana bra na we asi yes na me una bofo ba so wojije nyankopon nim ti don so una bofo ba so wojije nyankopon nim no me ma won totoro bento so mo nto so bento so na bofo fufuro bi ba begina aforo bi bofo fufuro bi so begina aforo bi chia o kura sika hwam kuruwa o ma no nu hwampi ana o ma nu hwampi so on fanka wotimfo mpaibɔ ho on fanka wotimfo mpaibɔ ka aforo bi chia esi ahinwa no anim no ka aforo bi chia esi ahinwa no anim ho no go verse number 4 what you say enu no wo isi ka wotimfo mpaibɔ ho firi obofo no nsam praise God amen wasi nuhanu wusie no afuru yare bai akɔ awurade anim wɔ so afiri abofo no nsam akɔ twede bonyankopɔn ngyai yes nti mpa ya yɛbɔ no bɔfo ene bɛsɔ mpaabɔ ni ne mo de mpaabɔ no akɔ nyankopɔn nkyɛn emwaare ba ɔde soma bɔfo nti na no sɛ dan yɛbɔ mpa yɛ 21 days no bɔfo na di mwaare bae
is it by one Jim Wanako? Why not Jim Wanako? The one so the Jim Wanaba. I'm setting Gary. Praise God. Amen. We are Christian in Atibonim and you may Kuyamo. Be very careful. But we will support some man dance here. Pow, Bonsamoya, you. A Chris of Robert Brebe walk over some Jim. Bonsama dance here. If you say, one more brother so Christian. And then also the Yara mechanic as a way. We are so for bar. We did not saw them. Eh, yeah, sorry. Duku Mubi. Bible so trust or Babu Duku. When you're bar, okwa sorry. Trousers another kwa sorry. Nyamia samso chair so ba enhye be ma de trouser ya nya mama mema da ben wo so be ma bi ana oba ware for wo hwe me wuku atamo kaba de street ahyeda bi azira de da na wo be ma de ehye na kwa sorry adanse na wonya no asori fi ho no emfiri kristo bon sama hye won so yesu ba pe ukojem kosia praso Matthew 7 to no can say 7 21 no say wo be pamo firi ahinim no e be ya dwumati awo oti aso dem no twempra okọ adwuma na dwumadi ekoso so odi ase yes bodwama yinyin segu nyama basabasa okọ duro so bibia yo okay so odi ase munyina abonsam na madanse ampa enye kristo a nti ahoti abra bone de ehia emo kristo ni papa bi ope heaven akọ so ba danse o kristo mu de a tiere ba abro akan nyame fie kọ e de danse ba hanam de asem no besi Awurade na gubu wure nyina mabo amen na onkae amen ofo bonu bia nchae amen na onkoso amoae amen litumi to shine na amen bye yeda wasi nyankopon se wona mo sempa kani nso abegu asempa na kire atiefo ne oman wa asema me yehunu se nyankopon wo fie kuro e de adanse bebiriba yesere pa cho se na masem yiso na de ne gidie awuo mpo no na masem yiso man kanya mena ne gidie mu na ontu anamo emela nyankopon wo fie na ma adanse bebre eni onikura obenya gidie na watu anamo aba wo fie no achi weni yesere odoba Yesu Kristo dwumu nti amen yada eye ya hwefo ene yetiefo nyina ase Awurade Nyankopɔn ehira mu bebre and them say life no ya hwase ntem entina ne ebre no kɔ bebre no yada adofo mu nyina ase ha eye no kware gidi asafo time with evangelist Ojewura kwesera we ne kwesera bia no pa no nso yade salvation adwumadi no ebefa fidie so e de abrɛo yafa konye so ne ya chia eye prophet evangelist Jacob Beche the major prophet ene die bia wo bia no wabofra ye chia wo kristo sanso na prophet Elijah Awurade Nyankopɔn enhyira na ɔma anwo sanso nye kese no hu kani nyina Awurade enhyira mo yade asempa no abana wie ye enti obetimi afa number no at the screen as wo hwa me Facebook no YouTube a 0243 81 9756 0243 819756 TikTok no soro me pa chawo mabo number no ku profile ha number no eda ho betimi afre ukuada ebe bomoden na asemu a yede ba ye gina so ehwehwe ye kira kwai me pa chawo kejetia kumasi kejetia obenya car ewo Railway Police Station ho kumasi kejetia obenya car ewo Railway Police Station o dru hope o se o pe Sokoba Wood Village Sokoba Wood Village car ewo Railway Police Station edum kumasi edum asema na make yi Railway Police Station ho no mo a kumasi edum Railway Police Station ho ana car ejina eba Sokoba Wood Village ha ofro ka de be pe ka che medicine obi so Bola Junction sounds na I think Alonga Junction mo free cry ene ne importe mo ba nyina mo mesi Alonga Junction honso udu ho no mo a Wood Village car no bi esi ho no mo obetimi afro na waba number me tu dwa no na me pa che obetimi afre abo hana wadwane life and God bless you ukuada we ene ye mehia anopa no nkono ne ahye mpa bana se awie tu ni apon efiara we ni fiara bia so ye watch right me pa che bebre obetimi atu anamo na waba na oni abebom paye anamdwumu ni nyina meme danso ene ya sore enti se meme dawo ni ba bia kwa na wo pe no kwari gidi asore bia kwa mekanfo True Faith Church International eye Sokoba Wood Village branch na e dia maw brani nyina mom ne nsum kristo empe nkwaje ama ye kra
Awurade Nyankopɔn hyɛ adɔfo no nyina ya bompa ya wienti me do besia ebreko Kristo ya adomo a ye besan ahyia biem sɛ o pɛ ɛyɛ messages ne bebre etia me pacho bebre okɔ YouTube ene Facebook wa bebre ɛwɔ hɔ YouTube no yɛ Ojawura TV Ojawura TV ana TikTok ene Facebook no so yɛ Evangelist Ojawura TikTok no ene Facebook ɛyɛ Evangelist Ojawura obetumi follow me ɛwɔ hɔ obenya nyame asɛm no bi bebre etie me kan so ana me kan akamfo eye prophet Evangelist Jacob Beche ya papa yi Awurade nam no so ana wabie studio kakrakai ana wama yakwanya se yamfa nyame asɛm mfa so embrɛ e pa cho ono so ewo channel messages a waka no wiase ha no enya senketo a over base almost 600 topics, different topics, word of God undiluted e pa cho eno so okọ Facebook a prophet Jacob Beche TV Facebook Prophet Jacob Beche TV Facebook Prophet Jacob Beche TV me pacho ko follow ni sisi amame ana TikTok no so ye Prophet Jacob Beche TV me nyina obohye mpe ebeyaba Evangelist Prophet Jacob Beche TV on TikTok and Facebook. Okay Junior Ojawura, God bless you Facebook and TikTok no so ye Prophet Jacob Beche TV nyame asem no bi nso ekoso ho man of God any nyame asem bebre efa ho e de breye ana YouTube no so ye Prophet Jacob Beche e ba cho bebre open prophet nana na twetwe nkoma 0243 8197 56 0243 8197 56 last week na ye program ebo afode e de piano ewo nyame adwuma oyenim yefa konye so ada adofum nyina ebebo nyina ase Awurade Nyankopɔn enhyira dodo ebebo nyina se wantimi ama na yesto waforobo no akam ompese bosha washi nyame no ebekamu a mepacho bebre fabra number me de tu dware emoma money number 0243819756 edia meba Jacob Beche o sande a mepacho bebre obeje o frɛ no a obeje o feso no abompa ya de ama o support nyame adwuma e ja oni Nyankopɔn so ebekoso ahyira o me do wasi ha Kristo ya doma ye besan ahyia biem oba ya santo. God bless you Emilia, God bless you. Nana Kobia, God bless you. Dodo a journey me vida, mo nyina ma journey me. Dodo a journey me life ni nyina Prophet Abraham D4 pede Sokman Woodbridge wa journey Nyankopɔn hyira mo nyina. God bless you all. Facebook adofo mu nyina Nyankopɔn hyira mo. Dodo de comment ni ba ni nyina. Me da mo nyina ma se Awurade hyira. Mo nkoso ane ntena na ye won ma pa bebre a Kristo ebefo so e de abro e nyame asem krojan yemfrɛ mu. Awurade enhyira adofo no mu nyina ene makramo obia ema bye.